Dabi na sembeba. And my team and mammy ya chen woman I am a ya C55 as one say. Oh, mammy and then kwan I met you. Asem I was for. We are say ya. Then this say we are say kura ayedenya. Mo say ayedey. Betiase. Oh. Mia metuma ni hwe wiase a. Na sese yanka se kura. Kire sei. Enti ne ekosu wiase ya enti ne papa mu ano no. Beti ni me biase o. Enti se ya ne ekono ana. Odifo Yeremia wasana mboto afibia fanyinam. Ko se ni koko. Enya price. Yatum. Na no go nya koko na ka se wuto wanjidi. Eni bi e de behwe wono. Koko Jesu no man esi wono omra samwa. Amore na ohunu ye na rubber paint ma o. Ebi kura nu rubber paint no ma. Anu odin. Nti mo chere sei. Katacho se de aya na ayo. Ti egum sa. Yenim Ghana de katacho se be san back. Na katacho be a problem. Ghana me ye sure se Nyankopon ko afisu ba bedi ye so a. Baby a ade no eduru ye no. Me hu se ya to bibim ama ne ye se ya te no ma so ma sa de kwa ne ya to mu no asan ba back. Na omuro ye toto akatwam toto ne memu a ye toto akatwam na akatwam ntimi face enema no a problem no acho akatwa dada ya me na kan se jampo tu apenso ene ye di face the aircon wo de dada na chensi the aircon wo bada na wache no ana adwuma wi ano so no ya to na yim ne tax otua ya to bbm enti wo ne ye ne ye adwuma no ye ne ye wo problem because no de yatum the tax yatum first no twa 1 million o ko twa 2 million so ti ase enti wo de ne manpower ya na ye kasa ye ka ye manpower wo sa na nipa bia na enye ne fort enti ese san ka ban na wote so no de wa ba ko ne de wote so me nka ba akofo omo na sa no ma na ese hwe isi ye tie yi ena ashota sehye wotai wo kwan obi afa so ton ne de o Ghana kumase ya udu baby a we dey na different udu baby a we dey different ni nyina so machine ba ko na electricity kro ya na dey twa dey na we ko ye different we ko ye different ni nyina Ghana ha eno nti na jali time no wudi nkwasase mu a na wa baji ni nyina na de agu abonten say don ko obi antobi okay abusafo me tse o man hene ya adubuate ono osase ono ne alpha na katacha obema so ne omega ayeye sorry na sana kanyamsem ko a na nyum nti adwuma mu adwumafo ayeye adwuma ne de me na me bochi dom na ekachira sana tie na ekachiri sana ekachiri na omuno eneso de asmaba na futu sem so e boja ye obi anyi nkofie fanko ba na nampadu to dwumbe wo se wo ho kire wo akwadwei pini wutirim me ka kira brantie bia wasiso ababa wo bia wasiso wo ho kire wo a pini wutirim na aho kire no sa wo se wo mpini wutirim na abefa kwamoni bi so ma ho kire firi wo so a eno na mpanifo se usuru atete mpaboa a wo fira ne ntoma sa wonam ba bi atete wo kwanu na aseme de akwani atewa mefa nchenche metiti anchenche kakra na matwa wabra atete no enka me mpaboa ho a ai
patiri wa kukuro bura ɛnna mpanimfoɔ sɛ wasura tɛkyɛ mpaboa afei deɛ wafira no ntoma ɛbɛka mpaboa ho no wɔmpɛ afei deɛ wafuri dɛm sɛ pam na woyante yanteɛ wɔmmrasa mo asa na wiase ahokyerɛ teɛ wɔsɛ me bɛfa kwa wei so adɔgye ahokyerɛ no a gye sɛ wokɔfa obi biribi akɔfa obi biribi so ayɛ maa so akukuro fɛde na wodam na woyante sɛ me ho kyerɛ me akɔgyina gye anim sɛ ahokyerɛ ne ma mekɔfa obi biribi hwɛ akɔ no ɔkɔwi akokɔ bɛma dɛ na akɔwi akokɔ sɛ mempɛ nkwamfo na mpɛ nkwamfo a poultry farm no wɔ hɔ no kɔkɔtɔ biɛ ɛnɛ poultry farm nkura de abɛn yɛ ɛmɛ yɛ akyiri bi hyɛ kentenkum wɔmmra samoa ahokyerɛ yɛ adeɛ na mo ma nkyerɛ ohia ne ahokyerɛ mu ohia dada ɛnyɛ yɛ o ohia yi abɛfie koraa yɛtete ayi asɛka deɛ nim sɛ asomasi deɛ kapre moda ma ho adeɛ bi akɔ ha ahia wo a obiara mmra invitation letter sebra wedding anas engagement da yeah singing by really makomfo aba amakom azie singing band so mo 45 years ti o mo abra me krata omo hiani there will be no invitation emom de ne ho asere de ne nsa so bi mu pɛn ɛna afiri ne nsa ɔno ro wa ho kyire mu enti ohiani no ahokyere no wa enha no wakwari afra ne ntoma na de wa ho kyire mu no wo pere sɛ de ahia no efisɛ wo struggle sɛ ko beti team pa fisɛ wato aduane atɔ ne magu so pɛn ohiani de onim sɛ ɔkɔtɔ aduane a de maama ne bɛka nsa akɔ de 2 cities ya nam 2 cities no bɛtɔ nam 1 city no bɛtɔ ɛnyɛ den na de sika ka ne nsa a wɔde ka asafoa akyerɛ nam pɛn sika aka ne nsa wɔde ka asafoa akyerɛ nam maame iwe agadacho etese asema woken etese obi a wotwika ka asafoa na de kyerɛ nam no so de nam na o cheche no maame de na etara bi so a ma na kora na oba ne nam no oba ne nsa da ba me ya betiri ha oba wo kyerɛ nam a okun no wo de nsa to abatiri ha nsa obekun no na wa kyerɛ sɛ brebo we so kama na ayi na ya no onsa boa ya no se de nyama yese no wo de nam bi ato no do srade adura so no wo de nwoma na ta akiri na ya no ne maame padua na sei ono obi se o na no ne padua sei okun padua no sei ke nyamra kan so maame amagye wa mfiri ho okun ohun mo boda obrawo no so ne ko gina wan konto sa enti omono obia nim se ohiani ahie na aba na ne nsa asua na emom de ne ho ache ne de ne nsa kase ka obia nim so obonsa kase pɛn ana fe ensa no eye ketwa no enti ohiani no de ne ho ache no opere so obefiri ahokyere nim because enim guase ya kan ohiani de onim se yire so pass wa ba day obekɔ omfere ka wo blog obewurem edi ahokyere asem ene ye kan ahokyere na eya se na ayi awurama badu enyum bi so oda akiri yawo desne oye wakiri de oda akiri yawo eya papa se wadi de na akire wudi ya wawe nam papa pen hwe nam pa yegu aduane so yie pen na afi waduane yegu so poso wo yinama no ato atwe aduane so pangana ana ya frɛ ne kyerɛ mam nsene nkwa aduane so gu kyerɛ mam nsene so aho enti abusafo ahokyerɛ birim ahokyerɛ ɛno ɛna ketakyɛw bɛ ma mitufo ɛwɔ Sompa na 3.1 ɛyɛ Asem Mpe Nipa dwumadie so sɛ ehia wo a ahokyerɛ ba
pini witirim pa ya mo adwontuni ajaku wose sikaye do wo hia ya dammo ahokyere omono eba wo so pa na ye keka kekan wo yire fiefo okora ni da so se wo ba no de obobon san kase asmasi nyako kunu no mai nyako na ukuru wona na nkofo be ba tambe oso omoso mo nam kwa mu ba obia ni da nyako kunu so na afedie ayire dankran enti omono ohiani he that is down need fear no fall obia wodafom bia ye ka hwe ase ho asem agon ono wo kwa hwe ase wodafom dada already wodafom onsura hwe ase na wo a wugina ho no ene gina yie enti ahokyerefo no pere echa hiafo no efise ohia dada okotwa nkente enua begu ho a wasene onwono nkente ha obia wonfere bia nim so onwono nkente otwa woma ne hia so anu asesere wo ma so twa ase wo metwa mo ma so ma me ase onim so twa wo twa nyina ne didi ko te akati o se ase wo mpeta wa bodam wo ma wo de ma ase twa so wada se eta onya bibia anye onya bibia anye enti ahosene ba pini wuchiri mu o na wona ahosene ba ya wa pini wuchiri no ye fra won gosura techempa boa wa fira no ntoma afede ahokyere no aba sa ahokyere no to mankyere na wuyi wutira afase ya wo no hweniye na wa hweyiye oye na nyina adare wuchiri sei na ekise etwom adoa aboadoa wo wura mu no omono ne na nketenkete no wase fidie yu na apra na emumia me na meka kire wo hwe enti wo ye na nkomo aso me na wo de ne sa fa ho bre nkomo amekan nipa bebere nim yesiri ba no kra de unu chiro no a na de esiso na wa pai yire pai fe na de afa na yire nti wo ba owurem otwe na echi no ono a na twen na wosese so wo mene saa na wo de wonana fa ho bre ni wayi anya sa na opiti utira ai hwidi agata chose sa nkomo ano yire wo yire pa da bi kuntru de no nko ande ye frade ti ase kuntru no de kuntru no awutie mu wo ya hwew en pa na wo akire ayo obehunu sum katajo kuntunu de anu odi o eyi aboa na ho kyere no wo de emwa no se de ho asi akire wo wuram no enti mwa no mo buru ni padua da o hwe ana emwa nso mo wode ne obitimi tu kuntunu na wo de kwa na wo ba na wo toa wo de kokora won kwa chiri because ebe ko asisi a ana ebe sa abusia ni American de say o ho kire no wa mpini wutiri mu a etese de efidie enkomo aso abo amene ne wo pre emu mia se etwiridi ayeka sa be ma ho kire ba so enam kwampa so ni edwane ho kire no ebinu fa kwambone so ma ho kire ne koye kese pa sara mpese meka ebinu fa ho kire so na ebi fa kwambone so na ho kire no akoye kese pa se de medi ka kan no oba obemo hwa omo oba ho kire no a ba bi enema bi oba ye no ta che be makora koda ketu bi kuta ayi 10 cedis mo de mo oba ni bi ho no ma ye no fa be ma bi na emfata na mo keka na be ma wehwe na kakra tua ne bo wirim won so woje akohwe na hafa ni nku asa oba nku sa ye ma de omuntimi aho kire ma ade esa hawon pa ni nku titiri wajeje kakra na adam for ka say ere wo shi o
na ne ti obati ya mo papa ya no ka wo mo se oba omono efiri ne kon ha kosi na pampam obewu no na timeje prot si dai se nyame antwa na antwene ntem na onyini na o senani na kura da omde ade bi kate ani kosua no so ebi ebru no oya makeup so no na ale jo mo de sai ni etu o mani so awo ho a ho be fenfen mo se enso no ote no enha na kura mo ya na efede me that's aye ojugu o se ye kantade enye ho asmo mo ofra ozi amwa ojugu ni na mo kantade ntientia na se makrom ye fe me ka kire mu makrom ye fe ono ojugu no on pese ye be edi asem betu dwa no obeka ko ba bia nipa nyina wo no ono nko a betede ho akoka de anya bi hwe dia ojugu beka no se mu nyina mo san ba ha obebo mo na san frɛ aka se da bi oni okura yo di lem yo enti oba ba mo ahokyere no ba adin na ahokyere ba oba so a omono na mo ka se hwe ye bema we ya na wakoda ho na ayayi asie ne sei hwe bibi presse wo ba hey obefa jem me say obefa jem omono obefa opini obefa jem yes oh bema we kra de wo swa na we dey say abema aketuo bi ni wakofa no hwe yo Kenny Wachia, see a grown de. I was a phone, I make camera question and say, Okwam Papa Ness in the Pafaso. Na Opamo, a hoche. Kwam Papa and Nessa will be penny with him. Na wakon kodine, ayajuma dine, a sing kete pa. Bahamas, a hotel run away. Nemom. O fan kwa mbone so so bepema ho kira kai odem ha krono ne awudie kwa so ha what radio ho tv ho an aka cho se onya ne ma we ba ye be ye osi bidi le na damfo on na damfo akoton na yire so na yire prot adie anwumire ya me office wo no ma me be free kure me jabe mpasa beka ofiri kuro no so bai papa na wu ofiri adakoja ate bai amene ko gidi asoro o se ne prot ni kunu ne na damfo o mo koto ni di na so na se wo hene wo so wagu na se so wu ba ma akoto wo yire prot no wadamfo aye kana na akoto wo yire prot wadi di e na damfo ni timeche no ada bi say ne won de ayi na nhia mafo no bia odi be ma na obo no da bi odi na yawo odi na anti be ma na awu ni de wono ayi wakọ ayaw ni de wakọ kire say ono wo heda nyina ni mu odi ntente ko fa ni baba no wa twene ho okay number 2 ne okoton na yire so okoto okwaje so ma na yira wodi be to so What's store no almost 120. Sounds 100. Oje 120 na no why 20 ni ball no. Na ni tira anye yie. Na otwe pepepe na asem ni liki ye. Se be ye krata ato so. Ma minister di krata na nya 120 na age ye. Na nya 100 na so. So I'm sorry. Hwe, I'm sorry. And what was it Fabrai with the century? Na what you need Fabra. Hey. Yiri be madan kran 4 million utimi de by 16 million condemned to theater nanu yai no ba no se menware na wohwe ba ko wadi ade na ato no fia ade e na ato no fia ha kire me din una isi kama nkora no school wo to banche wo to board ye wutua lad bill
Sa 20 million no what the kwa 60 million na ase kokko fabra. Okay. Ni awokoto na se na nhwie adie. Ateta ye bi ebuo no a I fulani ni be fa na nhwie kase bi wo mo se asewo se we de veterinary for no metiti no ansanti fa we no kobra no metwe wura ma we. What the call it daddy. Aye. What no? Hey, obi na kontasika ba ya binom na kontasika. Ide nka me de ayi bre wa konta na also o kokuma se no pe ya ene me sroje to no ba aka chense na ayi na mbaje na ho sikani. Ai. Ai, omo ne nipa bedi sika so antentem sa. Nipa wanye no omo. Efi amuti mu no de toso miensa o de sika man zo fa koma kwam hosi. Afano so. Etimi fa nipa no so. Ankrofo no mo bo efuna mo na nsa mampo mu no. Ya bo wie me kwa koyi na tie no nti be ma je me wa mi le to hon na mfifire no ahwe a ebe ma na sai wo wie na be ma wa pepa no ho asen atade awie fa sika no ma me o se afam so. Ajeyo. Mana fon nsa mampo mu ha. O men pen kwa asem fam sika ma me. O so me se afam so de metua. Yes, I'm for the aduane wo. Adai. Oh, na chese so yire no. O so no mpanimfo say hey mo kon sama bon ha ya ba tim jedua ya nyasa. Ara mpanimfo mon ka man fam sika be ma fam sika ma wo se mpanimfo me se nyame pa benada. O de benada. Na de be ma no. What is that? Na sika no we wo say if I was auto there ha. Kiri. I say Mmrantehene, what it is? Na ya wo. O say brother. O de be ma wa. Tenase. Why? Mpanimfo mente ya say. Na nipa wo say afa so. Hwe, na say ne botom. Obi a ha ne bi di asase. Wodi nika nyina sika ni nim. Na ha obi amfa bofro tuma ha. Obi amfa pa no e ma ha sei. Papa de sika de fa also say. Yes be ma o de nyame pa e brada. Abusuafo je ka no. Na be na bo betima ma wo mo akon 1 million ho. E na o twen ya brada na o de ma no. My girlfriend be G sika ko yade. Ne saka sika no brada obenya sika bi wo fa we ma wo bo wa. Abusuafo de na konta sika be di no ho yanka. Hey. Hey. Asore koto enkonwa bi na yese enkonwa no carpenter ne se wa ya wi na akasika re kakra de ma no a ifiri asoda ho ekoba bi carpenter ne enkonwa no urade o ma sa mo je bi bisike di etai nyanko posika Adi yeah ha ono a woni me bo afode no pa de ma no saje de mfa nkoma ayi carpenter na enko fa nkonwa na aka no be ma de ye pabam ifia da bi o mo afake a ye ko fa nkonwa no ye dro no ma carpenter ni ho ne boy na wo ho o se je se master ba da bi ya betua na ka o master ba sa o de bobo obabo na man ye sa so ya be fa nkonwa no oh me pacho me master wa kan tem se mo ba be fa nkonwa o di friend mai hello master o pacho asofo na ba se o mo be fa nkonwa no na me se wuni ho sa de ani adade o so mo we mpacho mo gina ha mpacho asompanyi ne hwan pacho mi ha no waje asompanyi me sika na ka 5 million wo so ye de aba da bay oh adai ye de aba you know dikin no da bay no de bay oh na no ye bo afode kwesiara no ne dwada na ye soma no so famra o da bi men sankan mi pacho mi hu hwe afa phone mama koda no ne asan de amakoda obi de 5 million bi aba o da bi masa obi amfa sankan de amount former asompanyi no asompanyi sika no ye sankan yo
enima koda no oda uradi ya go for ya no onu di akire bia na oda bo sia wo be ko ya yiri be ma yenko lodu nkonya no me yefu nye me yi obi a excuse boni amerane ya bia won wo koda onante da odi mirika bani fo wo de merane na mon komra sia o kan sa wie woni misa sembe ba ho na pabam otrotro ofa okọ awusiafo ya semo lad be the se fa so de se 3 ya fa so 3 lad be na fa so a enye hu se nipa bi na ni ade tifi ho nipa mu ofie ho no obi ho no mu a lad ayi asafo ma na se ne yira wo na kwa no ajeje lad be no wan fa anko jiri ni mire mu kan tim fom papa wo bekunu o jano o mana yire ni akwada keto ne sumu omono sa kwanyi binu fa so no emia ho kirim enwum emiam ade bi ho omono wo ya emia hiam o enwu hia enti mesra dofo no ne anuanom se mama ya hwe yi aho kirim biri music 20 million da woni 20 million o si makodi emiam se de bia wo se udi obi 20 million ka wo se 30 million na 40 million aba ya na wakoyi di amano na wakoyi di amano na se wuni bi pa dia emiam aso ko mampo man bi ya jeje la bele mano na wa ya se yi bi mano ba na me ka che teacher free ye no ha da ho am the teacher akoyi ya sika bana no yi bi mano so ma ba fu jaja mo dem mo ke kan se too much mo nyi ni penny ya no answer wakotua na just we me say we yi a o de be she makotua na say teacher ehu o jajaja ya o ha na lad be ni ba hwim 40,000 sabre 40,000 you bud na ni pa bu afa so last the 4 million man last so the 11 million man last the 7 man say ni nyina anko okay abusafo wusuru atache mpabo a wufura no ntoma ahokere no wusuru no mpabo a ne ntoma ba mema no enti ahokere ba pinibotirim ne senkete yadwuma den mo ne mmere mo ne nya den eno ene yade pema ahokere ni hia na mafa madi die last minute omono bramienko yo katacho ena eboja ye na de yesi e cake obi entwe bi onfa nko ahokere bi wana oputi mo so aya na no den katacho na wa mpini utim de ano nya den katacho se wo katacho ade acha no papa na wo mapa esu ha wona lad basic ada ho katacho ti ana ye wadwun se de ba wadwun se ti mesesa wo de da so de afa katacho se na de nkanya den ali da so na se na nka wo ko ya na wakoyi de man ha adwin no na katacho se obi sika nanim katacho ni se edu me bi na sika wo ho ko e kom ne wo sika ba ho pa e kom ne wo na bronsam ankasa no kwa na e friend bronsam no se ehunu se nka woni a wa hanipa o katacho hwe ada sika ni ho no dan na obehu no ma bi eni kwase dan na e da wo ka ana wonim sika pa so katacha de we ho obi sika wo nchen da wo bayi bi na nipa na pi ayiniti yo na sam na ode abana no woden se ahoche ba so apunutrim na e beka se be ma na anuma dura ya den enyu no na duro bi wo ha onuma obepuragu katacha wa sam na ye kana sa no wo mu tie na nya bete sa o anu ode o wo mu ebi da jail ebi adi o masisika ne kwa bi so no se ye fropa na o mu gire ho akire mu a katacha an hwe ye nso na ye ni nipa ya so ti o asem na kwa ye besepa ne bisiko nya beta se ne banimdifo ye ne asa nipa ya se obi ehia kam ana sika da ho ana wanu maduragu na wa letter to ye ne e ba ne be kan letter na na sika wenti wu jaye ya adan nanti media de nanti kamekum sho yo kata cho wo yo
eti ene nipa na yeto no edu mebi ho no ma de be sra ne se wo mo nsam wo binu wo mo ntena wo nsam tam na de wo kan e afidi a katacho ye nipa 100 je be yi 90 or 95 punu tirim no ye nipa nya ne timi da sika so hwe katacho omo asem we me kan da me so obi o pass sika so hwe e na ugini je to me ho pa na da hwa bosmi mienu me ansa na enum sia oba ya no akoyi no de ama no ha me bo me se mama edie na felish wa ko fie bi ma wade na sabia ye ba fie ho na wo ka sem bi de ye ehu pa so obi a oba wiase onfa afom da de bia wo tekem na bedru mrebi na sabi wa bofom na katacho nam kwa onfaka sanko fo no mo bere wo ya dwedwe na wo ka sem bi obi a sabi mpredwas ono wote abusuam ana wote wiase sabi ahia ne de won de sabi mpredwas oba wiase no ono tetem dada odem dada yankoya eno anso wokoye onfa ho na mum se wadi ye pa mre bia na wo yisika wo fie wo kura wo nimfidie sum odefo bi me pese mebo ne din na yie ba kroi mu a katachaw no twa no se nwum kroi ya de sisu no oba se ya me pese mo wawu onye ne ba bi ko omo okuma se omo ni nipa me kan katachaw na manfo kwa yie keke kohwe ne keke ahia obaye no oto de botom se ya sika no yi se no de abo pa wasum se paw na etigu nti yo si edwom na sa nwum kroi ya boje so ne ye boni di se ya ja sika na twetwe na yi mo njem atwetwe na yi ne pocket ni afa kwadru mra bi no ano man koye no se wo se na yie kura na na eden so obekọ because action no di ye sika ni betena kru bi wo sori an pause yes one ed ni sumu baje wo ba usum pom no joga 20 cedis be se men katachi atwe me eja me fra me bo mi sumu ye wia meka pani kura na kiro na ena ye boja ye de ka che ni pase katacha wo se ehia wo a punu utrim na wa pini utrim wo da bone emmom so obi sika wo ho na wo di ade wo sa ka tato ne se wo di ni ka hu se ohia no ena edai umiem emmom se wo sika 30 million na obi 20 million na wo di a ana wo sika 40 million na wo di obi 20 million a ani da so wo mu chen se me da wase abrowati am say madi sika ntam famoso de na me madi sika faye so she wo de sika mo bi de asia afa komo oba akatacho say ni sika no ye kwati asia sika bi abana ai abrowati ana shabe bread say ye me mercy ye kwa de catch say because ye mema ye nya wuni ye kwa de catch say kwaje na ye ne mema na ade so ana eso ye no wo mu ebe den da ye so cause wa nya sika wo yere wa nya oba papa wo beja wo obekwa mo bi a sebe usun wa chen no afa no me da wase kada chaw abrowati ara ne madi sika mfa so ntentem ni nyina ne se ma ya na abribiom anya ahweye ka ho na abribia dodo na so we linda so e wo ti se de omo no ka no se da bia no e ma dodo na no mo ye ni da mema no so me da se nti nipa na e beje kola na ye pe santem jana wa se me bo na to no eno any say ye pe santem jana David no so de double salary na wo je double salary awo betimi ene na ipe wo so ahwe ye kura nyame afefia no akotua double salary erade mo ame na de mo kan nyina me catch any director say director pay the boys and let them pay their girlfriends obi jina de kon so na ga za me ma yesua katua no wono nko antira obi abi sanse ntie ntua moka yesi atua moka na me de jai adwuma so nyone na ye kada cho ye chia ye tiefo nyina na ena so na eboja ye kona yakoji ahome nyame ya adomo ase ye beji ahome papa bi mponi o nyame ya adomo china kola me eye bi damanim ye bre no konti no kakra me kan so ne se ye da ase na ahokyere de ene ohia ya na wo pini wotirimu no nso no ya na ye se de wo kan se wusuru atachempa bo wo fura no ntoma enne dodo na katacho me famfa emebunu no titiri so dodo na ese ahokyere ewo mem hase no me yampa ye nyina ye gitum enti no bia obewie suko bi bewie university ana se tertiary institutions ni bi
na afi adwuma krampo ho aye den de ama no abrante tena ho a wadu ni mpanyin fie so sawa nso nim se mrante kwa na basa na girlfriend ase e wose wono matimi yiye bi because be ma de oye be ma ne break ya wabi ntia wose wono so timi gina ni kakra na esan seka cash na sika eni ho ni nti no wontimi nsepe ne ho ontimi nya de wose woye de wose bia woye de bo abusua tamajapade ebi ehu sika na de ama no mo de omajapade akwakosi awowa no maji sika ama na de ahwe omo school na wawie school no nanka abusua na ehwe animu anaso mo hwe kwan se bia ono mpo obetimi aye bibi nanka watimi apesika bi de ahya na se okosua adwuma mpo na waye bibi na bia na busuafo ne maame ne papa o maye onma na oledi no watimi ahwe wonom so okofa no wahin enti obi wo ho a wadwene ho saa na ene no de ne ho kobɔ nkɔfo bi ene sikaduro abai quick money no de ne ho akɔhyem na bible ne se ni nipa dodo achi na enkoye bone kakra na bia ho kyerɛ na ɛwɔ so na ofise bia wotwa wo ho a entwa ne ntin wo kɔ akɔpɛ kwantia bi so na wo de akɔpɛ wo ho sɛ de ɛbɛya wo so yɛbɛbɔ wo din nipa ɛkɔ a wo nso wo bɛkɔ bi ne ɛse wo ni sika wo titi sa abo adwanti obi akrampo mfa wo nya hwe but also pese obi ehu say yes invest in wakobi enti won so wabie wadwuma anase waye bibi sa ma ye hu nanso no okoye bibi sa ketecho enru akire no na wo de wo kra e na ekwa akotwa so enru akire no wo maami anase wo papa wo dwene ne hu nte no e ma wo kodi sa eniema ni mu no akire obekwa ya say ye request for saa wo maami anase wo papa no ni boja ansa na ebi kran pass esika no etimi aba na mfa so ben e na wo so sa wo de ho kohye mu nti no yesra yese me ni nipa dodo achi nkwaye bone na ho kire ne de wo ho ye gitum na so no yen kentene ye ho na kakra ne minim se nyankopon obema ne ema nyina ye na aho kire a embro ye so no wo ma ne ma ye so mpo abakora mpo na obeyi de afri ye so na ketecho de amede twa me kasa ne to ene se bia obi be fi se bia we de ekoso ye nyina na ye bi money laundering ni ade ye nyina ai bet ni ade obi ade ne ho ahyem nte bia me so me de me ho kwa akwhyem but yen kan ewo eye proverbs anase mebusem tidu na nchemu edumie no wo se ewo kwan bi wo eti ne oni pa ni so nanso awie ye no eyi owuo obi koyeye ne ho ankyere no ebia ne ho kyere na obi betwetwa je no nanso wo do ho kwa akwhyem no se boni bi anase bibi ba hwan e na eba betwetwa je wo enti ne wanhwe ye bewie akyere no na anya owu a na akɔwie ɛwɔ dabɔn procha na se prison na afi no ho akɔka adwam ntini yesre mebunu dodo na wo masi so no mo ni ahokyerɛkyi ɛmfo mo ho nkɔhyɛ niema daakye no ɛde wo mokra ɛbɛkɔ akɔhyɛ owuo mu ana se ɛde wo mabrabɔ ɛkɔ akɔhyɛ tebea bi a wo mogye wo ho a ɛngye ɔsɔfo Paul kwabena yɛboa na wadawroma pinwutiri mu no memom de na mate bi o dabi say wokura say ye tetena na ye nkwada ye mia wokura kura sipini wutirim say bra wo fa ye bi mu no eno de matete sa na opri wutirim apeska na mbese ya na kada bi wusi so ye say ohia ne hia wo pini wutirim say konkura de wo sinkete so de mese no ohia no so wo bedi akira onema bi o ho a ese wo pini wutirim wo ma se sa pepepe nti pini witirim le kire say with perseverance no perseverance animia wani ne hu na man say the bible kan ye no mo asofu the smoke kan wadawro ma ya na wataka yo na to you to for na dream because enye komo yo ana wo sa aka se me se usuro atacha mpaboa usuro atacha mpaboa usuro sa atacha be kan mpaboa ho a eye wata ade mu nyina the just last week mi koto bi mu ayo Karo mpabo ni tiefie mu. Ayo. Ayo. Misa kofia. Enti wadawro ma ya na watai ebiebi YouTube for them because nsem bi say no yenya. O de kanenem ayetete akurase de ke na nanom de be mmayen. But ye ba akuru mu no yenya. Enti wadawro ma mesra konya we di ama menuanom ketewa. Omutie na katacha ho kire ya. Ahokyere eyeye papa nanso dia beto ne se yesi pini wutirim eye se onipa bia betena ase ne wapini wutirim to se se enema nkoya eno che se fasa ahokyere ne amane so kwambone so da bia mesumi nkra adwene kakra meka ne se die esie no so bo ho so na so be bibia
etimi ma woko wonim ni nyina so kataje se ka penwutirim no enti ye besere ye besere pa se ya anyere ye ho ammo ye ho so ni ye die ni koto ye wo fa wo wa brochire so se ye wo fa be boa ye dia ya bia nya adum abekokopɛ bosia oh me offer this week obe maneme next week on fama next week on fama obe dey chene ugina court na je so do oni akoto wonua so eno so no ebasa na edi ohia no anyirimu be dey ebeba na emum se opiri utim se abrabo na me bo no se me anka se me trase na se bia me fa woi edi simeni se me tom woi na se bebo me na se de kakra ba betomotomo a enne na wo opiri utim akwakoye ama sa adre so di income so dey edi abrewo sa anya sadia enne da bia odun sa be so dabri fam dabri fan so no enye obi na betena se tiska dia ma wo because electricity asem na katacha okan afaye nyina so pen edu ble bi ekoda fi obi so ne me be afa so pa o katacha water bay na kan okurese na katacha o dawruma ba bi edu le so an kan okure nyi ya je water bay ni ya asem ye be ka bi asem Asem Mpe la be water bay asem moto na eja mi dia ko ni aba na eja mi wo fa asem akọ hu etinam so wodie enye tight oh se wa na ho chire wa kan fa go se o fa so wodie enye tight ntim fa ko bo an katacha ko bo na afre me enye bi mo fa sin di se mbodi bi a obetase katacha me ho fe fa me me ho fa me ye pa je say 2 weeks nim tim mafie because water bay na pharmacy so ho enti sa ne ma wei eti ma bemma kura kowio ne yiri sika ana kowia no ofisika nyame anya do kura bemma kura kowia nkwan mu nam because wudni sika koto de no ba so tete ena ma branche bi kowia na ase ba yire a esi ja so a na ase pie wonu ma de kuchiri butuma na eja wa yiri boto no oh enti priwutirim na o priwutirim so no emfa wonsan hye de brifem dabi priwutirim fa pe agye papa fa ko pe dwuma kakra di obeso ye on bia ne so make say ye jabon ni so akwankwa nu ase no mu gi wuska so make no ye nyina adwuma o obetimi aye bi ne pan obetimi pam e na obem pa boba ko 50 pesos 1 cedi ne nyina timdi nipa ko nanim na de o percent ne ye wonyi skatam de a ene ye wontimi nkoma ne nyeye eti priwuti na o priwuti mu no na wo so wo hwe kwan ya befa so wa wo de na montuo no ebesi akọ nanim ama ohia no afiri wo so anya sade ye hia no obi ntimi nyimfi wo so da anya na wase atacho hia no je o ma hodo hia bi okra me se wo de fa ka akra ko page man okra no eni bebi a wo te no okra na no wo den ne se ni obende atacho protein de na do de asema ba ne wo ayo so nko so chechire ye youth na na dia ama Mmrantehene bibiri dwane atɛkyɛ mpa boa kofura ne ntoma no ne girlfriends. Some girlfriends are too demanding. Or kase wo jiade no. Na abranti bi wuta no duma se wo wudie na me bi san se kwa me. Ade de bia ukohwi abanchi bode ne ayi wo so fanya me o. Bia na dance bi concert bi abagona. Na wo wuni bi. O girl we di no ko. O girl no obi de no ko hwe concert ni bi. O wi so abagona no. Ajaba kwaku a. Agona we. Obeti afirim. So ho. Eno na mo ani abre. Yo. Na ofa woni meso krono bi a mebo bia no. Me wia me ma me nuanom afum ade. Nti ekọ police station kwa na ofa akoyi. Na ofa akoyi aba. Oh. Some girlfriends are too demanding. Enti se woni adwuma bi ya. Na ukofo oba o demandi pi fa we mame we ne nanfo no no mudi agoro no ono mo pam ade no mobile phone bi obi de ba adwuma ho no no ni ono ne boyfriend obi ko edi atem so je muni mi amota ah wudi atem ye bedi utem wudi atem ye bedi utem okay mama yemi ahoma no 024 0551 0551 931 931 0548 931 931 se hia be ma kontekro no wodi ne hia nya dene se wakofa girlfriend no kofa no kra so e wo matu yo me dase hello Nene ya won tra mo ba die. Yee, what?
ya muntra mo ba die. Majua. Ubo samanya. Ubo wufua. Ubo hakwa na ebe. Na wo so be ma no be ka so na wo so wa mpede a ono so obey dey. Na so mo wa ka o ma o. Na mo de cha na ye dey. Mo de cha. 88. Mo de cha na ye dey. Mo de cha kwankwa yi a. Sa nya hwe. Na de tie nta de pasa o. Oba dase. Sa. Ai, omo si nyame de makwa. Ana mi si sa ahoma ka ya na sa sida we de nse wade. Go ma ko na ise power to more to say. Omo ho je na de asem bia ma. Na me tell wa hine. Yo. In fact, we look so splendid. Yeah. Na get tell me de ka ka me ka me say. So we dey bebu no. Na wo ni se so won so ya. En ko ko ba. Ko ka se bi am pa na to na bra bo na ye bo no. It's like a pressure. So, o ma o pressure de ama sa nya ma to tuwo. Ni na ma my premier. Can I tell you the demand o? Na da bi de, da bi. Na wo ni say na so na ma na aba no ho. E bi mo. Se wo ni wo ba na say no e to no. Na say wo ni demand dia. Ya na ti say mo pa wo say asset. Na e bum di say de do ndi so na na ti say we di. Okay. Na say ko na o ya. Ka te di na. La tono e ma be uta yes. En ti say wo to ya wo to bi manwa. And planning contact. Ya was near futuo. Ya so futuo fa kwa so dem. Ya was. Hello. Mmrantehene. Yeah. Oni eje fini nka peni diboku. Wani. Iti fo nka we peni diboku. Yo yanko. Yo, ya ni shira ko ni futua na be fa sompa we do ni TV. Yo. Fa ni tie mo pa. Itu ni so se ko mai. E be fa dia bobra. Ni sha be boya pa. Yo. Bye. Bye. Okay. Hello. Akra maju. Ya dia na o. Akra we dey UPSC ni master job we do drop report new engineer with air condition papa PSC. Come on. Akra. Aja we here the ahochire dey eyo. Ye. Na ahochire no so ibu ho fa ya ne papa ho. Eto da bia. E kwai enya ukwa na mefa so akra. Ye, that's a bre. O kwai nya wo sai so chinchi na mefa so akwa. Obi ofaso obi aka se wo two girl. Yes. Aha. Afa ye ne wo koto fraud wa ga mo ba ko fere ko digale. Yo. Akra ya da wase. Eni da wase. Wasen to fried rice mo banko fie nko wi gare. Sababa da bi. Hello. Hello. Yeah. Natasha, good evening. Pastor Kasade mam wa wadawroma. Natasha, good evening. Evening. Natasha, we dey medin be ya me be si kakra. Natasha, me be me bi sa asem kakra ma wa ri na me hu. Sina mo ma wa ri am ti asi. Me be me bi sa say dan na ye juma, but when is ka adi so bi about school. But me yere di me it me ye sa na. Yo. Sabema nya djuma omako homa fie no nya sika de hwe obi ba sukua asa ye le no ye wo sukua ye se for big boys mu mele no dwa na chiri ma pa me pa so aya abra office ni ni nkomo wai Aya samo aya abra office e je bi mo be dana e hwene ni ntin so e mfase da na wa ware me That is a abotume ngotwe ne me friend ya nada. Ana ngotwe. na ne ho ho wo check ye no E wo papa. but ya abra office na isusu ase mi ho why na onfa na ho ka wo na ye da na hu se wo ho Odi akameda. me so ya abra office why asem na too big Nani wa mure me say obi kwa wara oba yeso wa no wie no onfa na ho nkan na okwa wa na ye dai Hello
Man 88. Yeah. Let's hear news. News one. Kai Obawi. Ompene ma mon kan said that. David. Yo. Ne tia e fear just say o news one. Wa kanga wa o children dey. Na fita panyini no. Adabi one day oba ro finish dey wo for the dey and no fita ko be ba mo hunu. Ya o mama mi hu. Ne tia obi na ade ayeye me ho kire ye de me nye bi mo maybe be ka be na wo twumi enu na ye di bronya be 17 years asem na me kan you and na me nkwala di free ni aso penkra ya ba se e be di bronya ade me ni bi na me no mo call be ko gina ade bi ase me ko je mo ni anwa ni sa ji de ma o mo na me ka se again say o 2 weeks time ni de se bi so de be ba nkwala ji ko di bronya me na de bi again si se na me so se o cheke ni ma ntimi first kama eh I'm a grandpa. You say, I hear they are me and watch the end yet. That's because I'm a brilliant. So I'm a 2 million for Medasi. That was it, dear. My fear catch so girlfriend or Jadiana Winibia. Catching us a binny hot. Catching is a binny hot sofa. Catching is a binny hot. What is he so Or a man catch from Oh, Mrs. Sofa. And you shall we are shocking listen to me. That's a for an hour. No, we are holy. Only what dome. I think I have a woman here. You're not from once a move. And you was the Mexican someone or can say that's a prominent or and never I do. What am I? No. Well, you're more somebody I'm with your cousin. No one know. Yeah, Indian was ever coffee. You Monday, the Nijab Abagma. will be Bonibino. No, Bonibino, no, my mom. I said, what can I say? Joe Bodie. I didn't practice them. I don't know. Check as much as me. So, no fees or yes, of when teachers and brown men, I mentioned brown. Master, I always have a young one about who blew. Remember, okay, got a chain. Come on, Ben. And come with I mean, yes, some potty. I go on here. I'm Rebecca Divo Samuel Ho. And the encouragement Divo Samuel. One semen Komokura or Mrasa Mwaka. That's all for Patel. Or Mrasa Mwaka come in. That's all for Patel. Cats like Ubakaka. So for me, Tower to catch him. What do you want me from? I don't know. I'm going myself for bread. Look at the Joanna Bushana said to me, baby. Then you're going to take what I saw. Now, no mamma's walk actually. Osmanus was one cause me watch you. No, because since you brought was a man cause me watch you, no, cosa. Sa a year be or Boppy saying was so in toss a deal. A quam home, no, maybe we are more. Was one quam a watch you was a war. War, are they? And tell you what. Cecilia, walk on more. One day, son of a was Mmrantehene, the Abdi who know what I feel here, a leaky at what? one day, son of I Would you way up pretty was a war? one day, Are they? Okay. I was for now watch your boy, Yabora TV no so. Now, and Penny say what's the football command of Mania in Sema. For another for a mobile. TV no so no and na futus me ma ene se wo ho kire wo apiri wutirim na usura atachempa bo awufira no ntoma wa hwe ya ho kire aba no wo be fa so akoto manhole mu pa and you are very very careful yesua ya ma ne ko wie sa ho kire bi kura ne nipa na kofa ma na ho sabe bema ke ehia obo dompemu a uma me abrewa
uko switch anya hwe kora abrebo odidi ni wanya obi wotrentra na mema ni bi akɔpɛ nkyekere da so yes na de so a na ntu yesnesere girlfriend na wakɔma no akɔfa no na numu abai apem so medi girl mari bi wefra na apem so medi hey uhuri na no aso kabo hey maybe wisika omra samwa hey wisika te say biscuit hey accidental relationship anon na kwatwo wi ne brebe ma young man who ja mo enya yo ya no anso wajaye dabi oba se no fa na obo no ka yo mate ha eti abusuafo ni ameka mana kosia ne se dinaso ma be ken so fokuri nyam niti nanka ayi se kan se orma ye nya sofo nanka semwi omo fo aso sofo de nko hia semwi hene otere yere nko wa ho anso sofo o nyam niti yes of 40 na sofo te ha yo sofo o tie program you be that's sorry watch it abusafo owie na emema bi enamu no eye wona nkasa mani bi address ya wo ko dem pabwan ye carison ka no e ko nyina na me yo defi guess no no mreke na atotwene a o se me yo defi ora mo se ye kru debi o se me yo defi defe guess ajaba kwakua emoburo hunu one enini team hwe hwe biscuit a o se tobre no won to wiemfo biscuit o king cracker yi aja unya 1 cedi na 1 cedi 50 pesos ya wanya bi ono won ka sada oba onso mo na bo biscuit ya ne bo den ota tobi ajaba kwakua awo bere no nketwa no so digestive free akese no ebi wu bi so nyankwa ayo okay abusafo wuso ta champa bo ufra no ntoma ukukuma se prisons ya wonse will be the girlfriend inti ena wakodemu mana e pama de ye na yetire no budi nkomo biscuit ba ko mi friend short bread na so ne board yo omo na de biscuit ya ne board ban akwa bia ne ye adwuma ubisar hotel ne board wo kuma se obeka de ne board mre pass obeka hotel bia wonim de omo je wo faje ko to pizza man sikada amayire de aduane ba woni bi pizza ekata to pizza ne bonya di bia sao hwe dabi ya hodo ya woni great grade na ne board na me kan me wo fa ase no me ba no watese bi me na wudi amayire de aduane ba woni bi de open na de akɔwe no pizza bi wo ho no mo a so maye mi no kura de sika ba ko ho a wode ye banku ana mutu a obetimi ajabi ade chen wakan kwahye man kwa na stand ya kusuku ane say so nya da bia no bedi mutu anya da bia na bedi mutu yo mate eto da bia twowanum kakra ayo nipa nsahwe medase twowanum yo pizza 40 cedis sentiment say life mate 50 cedis sentiment say wa bla medase me ye sure say we kwa Monday obi be bro pizza me say dey jay okoto ana so ye dey o dey order the bread say the pan wa pass no oh mpacho no o ma menchre na de a won fa nyemre me so ba yira apesi no slow so ba yira apesi we dey uni ade bre me wa wie bibia ani suturu me slow pizza de omo aduane bi o ho a minim di o hwa me kan me ma se da ya nka sa obi ba ka so ye kurasi ni obi ka na wo ka so mi ye kurasi ni akan salad say unze umpe mempe udi gu aduan so medwiri nyina to agu na cream bia mie gugu mesa ni nyina to agu kura maka so se fagu so ya meka so se no amoma no amu na yi mako na meje wodo
This all man is a taraso. Aben kwaso piso amaje odo. Omono me say aduane bi wo ho no mo me kofa krachisem bia last year call party nam say me pade na mo tete ho na we na how dey na dey wo mo kasi bia na wo kan me twa aka kwam na me di bi ka me man say da we be kasi o yikurasi ni okay me yikurasi ni me twa aka kwam ka mo me nya me tire di na de okoyi kodro mfi achen aka kwam no na pau no wa pass san na me no mienu sebe one nim nyansa. That's all. Me aduane bi ho na me akrache sem nuane no mempe. That's all. Wo dia so ba ira pesi kama. Yeah, ko. Pizza ne de man nipa cross or the Oh, David, Mr. O de me na wo bre ma de. Me se say omo so hu nkokum so e ba no ma ani na je say yanka. No me de ko. E cha no man eti o. Oh, ja me man so nkoto bi ni. I said the uncle na. Ah, me man so nkoto bi ni. Ma de okra betima tabo. O table ho. O. Table o. Na wo de won timi to mre wo. Eh, maranfo, to da bi e kofi ai bi si asmo. Wo de se wusuro fi ha. O de usuro. Wo de ke kako. Ave bi o ha me kan ya flash me. O ma so say. I say we are na ke kan video si ya na nyewo. Ko no na me kan. Ko no so da bi am phone no da me ja. I say bi o ha me kan na flash aba. No mama so. Hello. Sansa na ke kan video so. Ya na nyewo. Na men kan sembe. The Friday they hide Friday. Oba be something na oba ware nkonwa yere. Am say na be something. So mi bisa sa akwa. Ade we ba uzu system I be no expect here. Dabi. O be me ka say dabi. Am say the man from Provenza. Mani be ho mo kun mo ko di akonwa ya na nti o mo mpe o. Yo. Gonya ira no yo. Mo man from ho. We kura na ya kan ra. Se meba. No so nya by force say why akonwa yere. Say nya force. Can they no dey ma force o. Say dey nya force. Oh, say dey nya force. David. So wow. Obi an kana comment to ne yam. Ani pa no kana comment to ne. Am ya chiao. Como aye die na hwa de beto mu sisi ya se mi bisa. Se mi bisa. Era chao asabu a ahya akoma mu ache no. Ade ya akoma ma na bro so na no ka me busa me ka ya. Sa na afe de bia odwuno ho na ohwe na odwuno ho anwunu bi e mu na wo se ba bonten no bisa na ko baby. Ai. Wo ho ka so bisa yere. Ko no onye bone sa. Obisa so benya ni nua. Obisa to ho. E bia se ni nua ba be ka no ho. De ho bi ba was obisa ho ho nse ni kunu di akrante firi wure mu abo. Obisa ho ho nse pa to di akrante. Na ni kunu so suspected guy no ba no say na yiri be se de bibi no. Ba cho wo wi akrante. No say wo wi a wo akrante de be man. Also o se mi bisa na okurukurum no onya bia na ware. Yo. Wo me ko computer to adwade emra. Odofo me ma wakwa ba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi huduma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewompam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, any STD yade
ahodoɔ na ɛyɛ anisuo ɛne deɛ yɛ honhom nyinaa wode bedom abe herbal clinic a wɔn mo ebedi dwuma asa yadeɛ ama ho atɔ ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so ɛsa yadeɛ ahodoɔ a ne nyinaa so yɛyɛ bi ɛwɔ abe herbal clinic wo hwehwɛ abe herbal clinic akyira kwan a yɛwɔ tano so apatrapa new site ɛwɔ Kumasi wobɛtumi so afrɛ ahomatorofo 0243 345 392 sɛ yɛ honhom ɛna obi de yare ato abrabɔ so amesebra abe herbal clinic ɛbɛboa abeba matia ka no so Obakos, wouldn't miss our brother Panyan and Yasimi, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, obey it. Confanco, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabeman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, and Yanni sissy, Yanni, and Yanni sissy, Bibi Pa, and Elcoso. On worry for France and Antessa. And a madam for one can't tell me. Let's send that year with ya, some kid to it. And you're not here for, or be a tear, you make a ye. Bama do Bribia, and I saw your Hodru. The manager about no Yawadium, where any a simple cry. A dribi was cement about shop, as a coramampon. Your friend cements vital heba mesa. News your ho, the topa yes or na sadre, member now friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer will be? Open member friend a gang be a tar. Every was a coramampon, cement about shop, and then Miami, I told me, be drawn your bro for do one. So open do what you are. Kodani Farmer, Kolinak, Misty, Happy Dank. Press our number 0240 616061. Member friend a gang, remember when you feel do what you enter me numbi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ena eda wo so. Otone ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri nsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Da fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nshira. Drane odifo Samuel. Akwankireja. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a contest, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a contest, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Ya boy! Ya back. Sompa. Okay. I was there for you, the masse. And then if you that bring up Bosumia a toson crono, the deadu Nansia and then ya can't quire Okunini Queen Elizabeth a ye. Oh, I did be a white Hasibia where we are yet 1952 and obey dear Sir Queen Elizabeth. Oh dear no na wana yawo no sisi wananya 60 years. Yeah, 60 years. Or more than 60 years. No, with the idea 70 years. Queen Elizabeth Kunyana Batu, we are no. Or Bawi and Nature Kunyana so pa. On one cassette, the fear at your currency, I can fear nine, no yan fear her. When yan fear at your nunum, and yet netana, I could not cass and so. Britain and I say UK mano na yensi president akunya te say mansi akunya ene bia be fa say Ghana manya obu oman nyina okono kreti de nipa de nyame be ye no an waye no de nyakopon be ye no an waye no say ni piesie aye Prince Charles ono asa akonwa no ye mpre te se manhia fie ente se ye pre da mamre ni amane wo ho ya ye disie
Omo de ne de enye se we ni dwa ato aba we ni dwa ato aba we ni dwa ato aba no omo de ne de oba panyini obi a wote so obi a oba panyini wo ye oba o bemo oba panyini na wu a odi akonwa na ho ne de yenka se memadwa ana se madwani so ukoba antema akonwa ni ma fie ewo na namankwaatia ba antema hene kukudufo na senko anti mema se enye ba antema nko a nkonwa bi wo ha koma mema ena mum eye mako okay enti eye no aseti dada princess na wakasa o tempenten kwa o ba emfiri ne nsa da ye nto aba na akasa constituency we wonyan constituency we de wanya ye nto aba abusuafo ye bokidi na yako MC Chaka ho wo ye nua senchuruni ye wo abrochimemu na ye ne di ohima Elizabeth na yie ne ho komo adwuada ena ona sese ye bede da no akora no na ya yie adwuada no MC Chaka ba homa no so na mama me ni komo bema ye mo adwo hello yes sir MC Chaka Mmrantehene me so amechiao wadwumanfo ne watiefo ne wahwefo nyina mechia mo ena nwumre da wase wada roma empanyine se de okura ten de oba ten de ogina ho de atentroro sancho for keka social media for eka bi electronic media eka bi na wan kasa wugina abrochi Britain memu land the abonten so no woni dance trodo enti ye bisa se ohima Elizabeth na yie ne beba so da ben na proud to na yie no ense se ben ena mpanifo aye delegates a woka ho asem no ade responding omo ba ana ede wada roma ye pese obo ye ho nkomo emom enkomo no duru finfin ba bia ye be pause no ye di nkomo bi asem ewa ha na nkomo na chi no ye be san no watoa ohima Elizabeth yi no nkomo no so meda wase MC amanfo aye latiti o Mmrantehene meda se ene question wabusa efa ohima ya maame Queen Elizabeth a otosu benu a wonya ne baby kro na ni nyina na se nkyere mu nyina ne se na kwantuo no wahya ase dada ewo Britain mamu wahya ase na eye kwasiada atwamu yi kwasiada no ana ya maame omode na mu no ekọ ekro bi a yefrɛ ho Edinburgh castle anase palace bi wo honom yefrɛ ho Holy Road House no mode body no ewa dakam no ekoto ho e ma ne rest kakra na omutwi mumeme anase omuye procession kakra ewo honom na ade tie Monday no omuto aso e de ko baabi cathedral kese bi wo ho ayefrɛ ho St Giles ekobom paye kakra ma no na Tuesday eye ebrada no 13th no omoto aso e de ko Scotland be bi ayefrɛ Norfolk ho no ne baba no ayefrɛ no Princess Royal ono ana odi ani mu ma de ne koye na eye Wednesday the 14th no ana ya maame omode ni be pie eye London Crodium baby anana himfie kese no wo ayefro Buckingham Palace no Wednesday ana yede ya maame ohima Elizabeth the second bedru palace ho na pani behwe enipa etwi kodu ho ekohwe ya maame no anso wa omuye possession e fa landi Crodium kakra ma amanfo ehwe senior soldier fo omasisi omatade na omukọ no muba ache se ya rahusem de ensoso na ceremonial omuwie ya no
ana omode amu no from Wednesday na omode amu no akoto baby a yɛfrɛ hɔ Westminster Hall. Westminster Hall say no ɔma biem sɛ obiara timi ɛbɛhwɛ adaka no sɛ amu ne demu no na ɔmo ayɛ no orderly manner sɛ ɛde sɛ ufiti ya no onya kwan abɛhwɛ yɛ estimate a anasɛ yɛtietie mu a queue ɛyɛ sɛ ɔmo de kɔhwɛ amu no anasɛ sɛ ɔkɔhwɛ yɛ maame ɔhema Elizabeth na adaka sɛ ɔde mu no a yɛsɛ queue no kɔ up to about 10 miles. And this udi queue no so a ɔmo di so from Wednesday no say ne ana bi etimi ahwɛ amu na wie. Na kyerɛ sɛ ɛbɛda Westminster hɔ ma kosi sɛ adwoada ɛyɛ 19th yɛbɛyɛ na yie krakrakrakra no. And this abred yɛ maame ɔhema Elizabeth yɛbia to hɔ ɔmo nyinaa obiara wobɛnya kwa akɔhwɛ ne deɛ bisa wokɔte take it na wabɛdi queue no so na queue no yɛ 10 miles away nti wobusa me a nana wadaroma baabi a sɛsɛ no akɔduro no yɛ maame abɛduru ɛwɔ Westminster Hall yɛbie anaasɛ yɛalɛ in stay ama amanfoɔ kuroma pay ɔmo last respect to ɔhema Queen Elizabeth II. Atiefo Madaroma said MC Chaka or Kasano or say Laya Yasan yede kohwe Queen Elizabeth nemu no animu no ne tente be se kageti ana dwoso kwansini du enti de odi kan wo kageti a wo kohwe a de otwa to no wo be se dwoso na binum di so be se nansanie no afi na onanya kwaya duru ho a ye kohwe no minim se bi so wachiri na mama mimisa MC Chaka asemba kwa na mienu bi na fi yento ankomodi no so MC Chaka wadaroma ne yawo ka kire se ohima namu no ye di firi ha ne ekwa ha ye di firi ha ne ekwa ha ye di abeduru ba bi a adwoada ne ye beye na yie brabra mochiri bia mbam wanka mochiri bia enti ye ye firi mochiri ya ye di akoni aba ne ade emu no ensai. Yo nana wadaroma say yenyina nim say royals and say abroche de obi wu a omo wo BPI some environment obetimi awon panie bi na say obetimi e de aduro bi asresa no amu no say ebedi beye emfie petepe kra na che say bibia emma ho na megidi yesusu say ya maame aye oba pani no aye ohema oda kuya no sa pepepe no be ya mu no na am say o kanana say amu ni ya bie so na wada o mani de kwa so ya mie amu no so oda na dakam ana omode eye ne tuma papa bi ana say omo flag no atete adaka no ho ene omu change ya no omu change e ka won so amu ni pa de na omu amie so na omu mie so Neda wasipa ye so mani pa nkohwe nanim wadaka mu nya sa na wochiri na ne kwa so ana no omu mie so okay wadaroma ya tete se omu atron safre otumfo se tutu otoso mienu se special personalities na omu kwa kohwe mu no onka ho wadaroma ya tete de na enokre. Yo nana me wa list kakra wa ha na list na me wono se uhwemu a eye dignitaries a omatoto nsafre omono se nyame ya domo a Monday ombaba eye na se no am say last time me din komo na che se me nyina be kwa kosi be ye 2000 na mom
invitation a yɛde ama atitiro mefiri amama so bɛbeba no deɛ ɛyɛ koduru bɛyɛ yɛfa sɛ 500 na ɔmo a yɛ expect anaasɛ yɛnim sɛ ɔmo bɛba ɛyɛ no bi no ɛyɛ Monday no deɛ di kan ɛyɛ the royal family meka yɛ maame ɔhema Elizabeth ne mma ɛnan ne nyinaa ɛyɛ King Charles ne ba pani a na ɔyɛ Prince Charles asesɛ wabɛyɛ King Charles III no afei Princess Anne ɛyɛ ne baba ne only daughter ana afei Prince Andrew ɛne Prince Edward ɔmo yɛ ne ma na ɔmɛba no afei ne ma n'akyi no ne ma na kyerɛ sɛ ne nanam no ɔmo nso ne ɔmo yere mo ɛbɛba na the rest of the royal family no ɔmo nyinaa nso ɛbɛba ɛyie no bi na foreign royals a yɛato nsa frɛ ɔmo foreign royals a yɛato nsa frɛ ɔmo a list ne kura me no ɛyɛ monarchs a ɛwɔ ekuro bebree so na titiri anaasɛ deɛ di kan ɛyɛ Spain Spain for king anaasɛ ɔmo hene a yɛfrɛ no Philip ɔne ne hema anaasɛ ne hema na ne ho kani a yɛfrɛ no Letizia ɔmo bɛba bi ana afei former king ɛne queen of Spain ɛyɛ Juan Carlos ɛne Sophia ɔmo nso yɛato nsa frɛ ɔmo bi King Willem Alexander and Queen Maxima of Netherlands ɛbɛba King Harald V ɛne Queen Sonja of Norway ɛbɛba bi Prince Albert II ɛne Princess Charlene of Monaco ɔmo nso ɛbɛba bi na other members and as a family ɔmo free royal ebi ne Sweden, Denmark, Belgium and afei Greece na uhwehwɛ mu a mahwɛ list na ekura me ni nyinaa no mahu ahemfo bebree mahu akukudam bebree wom na nyame anum ne kura nie mehwɛ mu a na kyerɛ sɛ mehu otumfoɔ edin wom na mmom no ɔma list sɛ world leaders bebree nso bɛba bi na ɛyɛ yɛwura otumfoɔ setu a ɔtɔ so I'm sɛ ɔno yɛka ewiase mpanimfoɔ so anaasɛ titiri na ɔno nso ka ho enti ɛnyɛ me nwanwa sɛ yɛbɛto nsa afro na ebia na list na ekura me no na di amepiem ebi sɛ wohwɛ mu a world leaders President Joe Biden a wɔ America ɔne ne ho kani First Lady Joe Biden ɔmo nyinaa ɛbɛba bi medawase na mmom mehwɛ mu a mehu otumfoɔ din na mehu yɛma mpanin Nana Adodankwa Akufo-Addo so din wɔ mu na ɛnyɛ me nwanwa sɛ yɛbɛto nsa afro ebi sɛ list ne dɔso medase nyinaa ana wɔ medase yɛbɛto nsa afro wɔn so na nea wokeka yi deɛ na ɛyɛ kyerɛ me sɛ ɔhema Elizabeth ɛnya deɛ a ɔbɛkɔ amena mu menyi ne sɛ yɛbɛsie na amena mu ebi a yɛbɛtwere no ana bibi ɛte saa fi sɛ wɔsɛ yɛwɔ adeɛ bi a yɛde bɛsra no amfie petepepe na ɔnsɛe enti sɛsei no yɛwɔ amena yɛ a yɛato nna no mu yɛ a yɛde no ɛkɔto mu sɛdeɛ ɛyɛ no ha na yɛatwerɛtwerɛ di ne nneɛma gugugu so saa ne yɛsisie hɔ sie no ka sie no ho asɛm kakra ma mentie Nana medawase sɛ uba royal fo no mu a ɔmo wɔ kwan a ɔmo fa so kura ɔmo mu na saa ɛkwan na ɔmo fa so de kura ɔmo mu no saa kwan ne deɛ Nana menyi ni sɛ obi abetimi akyerɛkyerɛ ase anasɛ obi abehu sɛ deɛ ɔmo sisie no sɛ uba ya santima mu na sɛ yɛ na amana mu hu ne de ɔmo kɔba mu a ɛhɔ no kura ne yɛ mu obi a ma hɔ bi ɛno nti na yɛ maame ɛyɛ ɔhema Elizabeth so wie na kwantuo na sɛ yɛ awufo soma no wie ɛwɔ Westminster Abbey na sɛ yɛde ne kopie Windsor baabi a ɔmo kɔsie anasɛ kɔkora ne papa King George the Sixth na ɛhɔ no na kyerɛ sɛ akɔyɛ royals ne pɛ ɔmo ma coverage kora me yɛnhunu baabi a yɛde ne bɛto sɛ yɛbɛsie no sɛ yɛde adeɛ bɛsɛsra no ɛde na kɔto ne papa nkyɛn ɛkwan mɛfa so ne deɛ Nana ɛyɛ royal secret nti menyi ni sɛ obiara bɛtumi ama wo saa information ne sɛ yɛ maame yɛbɛsie no anaasɛ
yɛmfa ne nhyɛ fam ekurom ha deɛ ɔmo sɛ ɔmo besie no saa na ɔma no ɔma ka but sɛ ɛbɛba ama yɛn ho si deɛ maame ne hyɛ fam anaasɛ yɛlowa no ne deɛ yɛwie ɛwɔ Windsor hɔ na sɛ ɔmo yɛ yɛfrɛ bibi committal service ɛwɔ St. George's Cathedral anaasɛ chapel a ɛwɔ Windsor hɔ no ɔmo wie a deɛ aka ne nyinaa no ɔmo ntake coverage biem na kyerɛ sɛ ayɛ royal for no pɛ ɛna ebedi akyire na ɔmo akɔgya ne kwan korakora nti ɛhɔ deɛ nana wobusa me a baabi a yɛbɛnim akodura ɛyɛ St. George's Chapel na si yɛbɛsie no yɛde no bɛhyɛ fam anaasɛ yɛde no bɛkɔ akɔto ne papa nkyɛn anaa ɔmo bɛsrɛsra no ɔmo de no akɔkora baabi ne deɛ anaa ɛhɔ deɛ menya mmuayɛ ma wo meda wase paa wadaromade twa toɔ ne sɛ Ghanafoɔ a wɔdi paa ɛwɔ aburokyimam UK mam hɔ no wɔn sɛ bi di line so bi nana invitation no said you must hear no and I say kiuna and I say line na yesa ye de kohwe ohema no eyiyi mu ba kokra anim omo wo ba bia obekọ ho na wakọ akote I say take it and I say wakọji slot enti ba bia kiuna wo no omo wo so many access to kiuna enti uduru ho na so person kohwe nko bidia nana ye nsiu kwan na mom so obetimi atwen na wo twen honhom so de be yenko ade ba ko amepɛ e wo krom ha no sɛ eba sa no ma we discrimination bi enim obia nya akwanya se ebie ma members of the public omo use term say viewing no is being done by members of the public that is say ya twen sa fro bia say me share video no and I say me share TV na me share nipa e wo mu abrofu bebre wom atuntumfo bebre wom omo a omagina ma cha omani subri omo tehwe say enya asem tetwa enti Ghana for there by all means na ebi be wom so hwemu a Ghana for ebi wom oma biem amobia ehwe and so be a pay respect to eye ye maame ohema Queen Elizabeth II mesra ticket a ye tie no ye gisika nana there be a free of charge omo nye kapre omo nye sempoa omo aye name a police for any asrafo ana omo boban said the adame kai no omo make sure say obia emme basabasa bia ma nti one de omo guide queue no omo make sure say bibia bekoso orderly name sika pa de omo nyebe pacho wadaroma ya se Ghana fo a omo ni paper no aja omo so ye ho wo ne nyina mu bibi ya ba say no advantage wo ho ma Ghana ni a woni paper so wakọ akọjere ho ntere ha say okọ akọhwe bia na we de woni paper dia silent na oba bi kom yo nana obisa me za question mefa akwanya we so na matchere ekrom ha ene said ye si control omo ni paper ne kakra se ukọ Germany ni other European countries na ho no police for otiwa no obisa so paper we na se bi mpo na otinye ye no ompe wansem a na se ohu ani ma na bibini a na chese odo kotro amane mu and so ekrom ha rating krodua mu hanom no police ni ehia abonte a police ni kwan oni ho kwan so obebusa o se onkrata we ana se o paper we omo control paper immigration for home office omo pe na wasa akwanya no se omo ebetimi a control enti etoda your friend be immigration enforcement team na say be who say adwuma bi wo ha na adwuma no before and asem for mu ni nkrata na ya form a eno mu team be operation na utanye yom bachi omu nyina omo ba police for nkranka ho immigration for no mo van enti uhu omo na ene na chese se udwane because omo de omo ba question na mo police ni de oni sa akwanya no say obetimi abusa say o paper way the police ni mpoti obi na say enipa ko ni idea police ni no efre immigration for tubo for na so mo aba ebetutu nipa na no ansa na omo de be call detention omo de na call enti ubusa me question no obi ani ho a obetimi akogya ka say oh we ye bibini and I say we ni nkrata enti no wabehwe bie and I say waba eyi na se ne de ne ho ache no there be wo nkrata o woni nkrata o
ana ekwan da ho wobetimi akwa akohwe bi obi a intimi nkobuta nkata se bia ho Queen Elizabeth o ma himfie kese no na menim se ayi abai Ghana ha se atakwa me da akora na ye penti dan kran ansan de ayi no dai me giri se ya se da ntwi ho sa na eno ye enya hwe nana se mc bia eye picture no ana se video no ntina edan no wan ye no na edan no se uhu dan no na se de si ho na na ehia ntwi ho bia ebi se edan no mu discourse papa bi a che se wo behwe kra no ho nyina sika nko a sika de gate wo ntina Buckingham Palace na ni din ba ko a different no the Golden Gate. I want to say if be the Golden Gate here. Let's just say a Buckingham Palace. Gold gate ni nyina omo the gold na I design no. Na e dan na nkase wo ho no. Gold anase eyi omo de ye ne de na ehia ntwi ho bia. Every say wo ho de nyina no et shem. De bia so mo ye ho adwuma ni. De bia fi say ohema na himfie ho no. Enkrofo mo ye cleanness, enkrofo a omo ye laborers anaso mo ye adwuma no. Na say ye do mudodo e ba Ghana me han mani nka na che say nka ebetimi an say Kumase ayi nyina adwuma cleaners ana ayi nyina ebetimi afa ho bi say omudo so papa ye enti adwuma de omo ye wo ho enso enye say bi a ya ma me ye free mu ntina omo ebetwi ho say de Ghana ye no de bia no mo ye maintenance e wo ho dada de mo madane de ehia twi ho bia na e say edan ho fe ye na omo de agudie ene no papa ana asiesie dan no me da wase be ma ye de nkomo be si ha oba de pa adwada no pa menim se omanhene ya dubu ate etena na dwamu a yeso ye siesie ye ho wa ha Sompa ye siesie ye ho wa ha pa se yeso wo hima ye ni ye follow pa decorations ye ben ha ne ade de mintimi fan tudwa sisi na ye siesie ho pa nti wadaroma adwada omanhene ya dubu ate tena se ewo ade achia bi adwumadie no so a ye beto ankomodie no so yo na beda say na nyame ya duma adwada enso bank holiday ewo krodua mu hanom na tie say adwada ya ne public holiday esan say ye ohima ye ntino obia enkwa adwuma enkwada nko school bank mie bia ebe din na TV so ene you be mount to platforms bebre with different locations baby bebre it is a one to me and kojina Westminster Abbey a chire hobby and as one to me right inside krana upie na kojina park bi ana bibia na ubo say screen wo kakraka baby abedru bia no na che say aye no na ye no abrofo de sa no mo yo maye enti joda de na ampaye beja ebe butu ewo beti krodiama meso so me de wase bebre say wato sa na wa frame say me meyi nsem we nyina no yo ahwefo ne atiefo MC Chaka na mote ne nka no waboaye pa be me na no tene o hwa watena o mani mu ache Sompa FM sa ya MC yeah woni mamamre ne amane bia ya ewo ho no mo nti asante mamponi ba kontonti bu ohia kumanana na ye ne no edi nkomo no ye da na se pa we abusafo mama ye nhomeso na ye ne power specialist herbal clinic Dr. Akosua Droya the great ye ne no ebedi nkomo enkomodie na chi no asem wo ho ya ye de ebremu enkomo na chi no asem ya ho ya ye de ebremu nipa omo sum fie ho no that just say zoom lion adwumayfo nyina katajo say zoom lion adwumayfo nyina obi so obi nyi obi o na wana so obi anya obi a se mekwa nanka wubusa na minim se bia ye bebie ne so am obi a atwa ne ho ahia bato se wani kura ntim fa hu efuru no na adaka no na wo behunu adaka no kwasa ade kata omo flag no but bia ande wo behu yo bia ande wo behu okay yo ene na
abusuafo yesi bibi nti yensa anka doctor momfa ncheme na ne aduro no moma yenhwe na abadwafo no emra asem no mu kakra abadwafo mra mu kakra na afi na ansa na no mo mamekwa na meni dwaketu dwabra na oma bia na ne hyehyeye hono de yesi atwitwa tiri aba bini hosa ya hono ye more atu bia kim ya wansam everything is orderly bia ya orderly ya wansam tete ho abusuafo sukuu bia ba ya friend V Adult Education Center omo adwuma no ye sonkokora ono de wase enya nkwada sukuu no wabie mpanimfo sukuu opanyina wuko sukuu ache de wokosun ya kora ate wani so se yese twere de wokosun ya na kenka de wokosun ya be ya din V Adult Education Center waye krado se wojo na wakyerɛkyerɛw we no kyese ubemiamia wonkyere wam no aha sa ye brofo na atwi no obɛkyerɛw ama watimi atwerɛ brofo na kenkan ana atwi so obɛkyerɛw ma watimi akenka atwi no wasan atwerɛ na bibia aye kama wasesa we hairdresser ana trotro driver taxi driver mason we fita we oba abopamade ana tailor we sofo elder deacon awarefo mienu ama ya kama abomu ana wa contact wugina honomo obi a wabi adwuma fa nipa wo mu wopase omiamia wonkyere wo mu ana adwuma efo no we kayayo osebra na be feda wadisua anase be miamia wonkyere wam the right place awokono V Adult Education Center V Adult Education Center obasase no awie no nimdie so pa obewie no na ni makenkan ni matwere se brofo na atwusu ya na otimi kenkan brofo atwere eka na wano se yetwi so a na otimi kenkan atwere eka na wano yie pa nano ebinum ka twi se mindi no anya twi kasa papa minni na ebeto na nanom ne yeka mindi no se gwarare kosuare hino eti obachira atwi kronkron brofo kronkron mene menyina wie peye V Adult Education Center ya semu waya adwuma ye mfie dunum ni ti wo experience pa si wo no wo se be ka na nsa amwafu akwasa ma rokoro be kire wade am ohunu Abrepo Methodist Primary School eho na wo Abrepo Methodist Primary School Fre si wo no na panyin pa wo dadwumi ano no e wo 0245 690 834 0245 690 834 and 0508 109 773 0508 109 773 abusafo abe heba clinic otwew safa yade nyina bra yade nimguase yade ehadwene papa busia mesraw se obi nam yade mu awu a wafa haw mu pa nanso ene ye ka nokura kyerɛw se yade bia onipa dasani ewo ho firi wapampam besi wo bɔwira no nyankopɔn ye ho aduro kura ansa na onyankopɔn wo bɔ nipa eti emane haw ne tete se menko ama yade de ehu ni aduro ene na nka wabo nyankopɔn so wo pa wa yade na aduro ho na bia wonkosi aduro no wobesi aduro no ewo abe heba clinic mami na afifia konya sickle cells edru mami wafifia akunya sickle cells edru eno achi no etwire duru pa hania anase enkwe edru ewo ho osedru ho yefrumu kuro umenya amane ekomde wo amane fibroid ya edama yem yi a to de bia so ba wa fafuru na so wonfa furu yade madika ka se yade biara wo ba fichi krom hawa na se kokwa busu adom ni nyina
diabetes abusua ni nyina adwonsom yade abusua ni nyina ten tano so apatrapa na Dr. Abe owo one Abe Herbal Clinic adwuma fu ni nyina sɛ wobɛkɔ hɔ a fa tano so kwantempɔn no so tano so kronum baabi a so da kɛse mi no bɔ ho Presbyterian Roman wo sɛ mekɔ apatrapa junction ana baabi a so da kɛse mi no bɔ ho kwantana wo hɔ yɛbɛsiw no afa ka ɛkwa ne yɛ tietietie wobɛtumi afa fam kora wobɛtumi anante akɔda kora wobɛtumi anante na bia na wapom de no mmoa wo parentem na wafa ka na waka kyerɛ driver sɛ mekɔ maame Abe hɔ woduru hɔ a wobɛsiw sɛ maame hwɛ abrosa painting yellow si ahayai nifa so no wura hɔ number no yɛ 0243 345392 0243 345392 ana 0506 46 0208 0506 46 0208 abusuafo kanje na kalai water na ya manfo soro mehuri so kanje akalai water adentira efise enya de mpanifo no be kan radio so nko a enya experiment mpanifo no be ye no nko a sese de manfo anom kanje na kalai water hunu se woni pa di wi na nsuo bi ana anom guso yade a edokuru nipa egu yanimu asebo ya da pai bebre ye nsu papa ni pa nya anom ensuo no wo nipa dua mu mbɔ wonom nsuo mbɔ kyɛ aduane koraa enti mesraw ene sɛ no so pa kangen ɛyɛ KANGEN kangen alkaline water alkaline nsuo bia yɛ nsuo anyakopɔ twɛdu ampɔ sɛ nipa wonom ɛmfa ho nsuo ɛtene namfom ikura no binom yɛ alkaline de ya twifiri fom no so ebi yɛ alkaline na de anya alkaline no dɔɔso pa enti so ni awokɔtɔ fidi a ɛbɛkyɛ nsuo mienu ayi alkaline no wɔ baabi na ayi de nye no acidic water no wɔ baabi no oni a onkɔtɔ sɛ fidie no na kanje na alkaline water mpanifo na abɔ kakyiri de akɔtɔ fidie yi na ɛdi nsu papa ɛbre nipa doctor bi yɛ frɛ no Otto Warburg doctor sɛ so bi nom kanje na alkaline water ana obi nom alkaline water yade bie ni hɔ a ebitimi atene ni paduan mu cancer yade unhia bi da entimi ma uni paduan mu da pressure obebo koko mpatra yasra yakari yasohwe ye hunu se papa pH na de so nsuo hwe no se wo so nya bi ye pa nsuo bia wodi pH ni besom na be ye blue no yete se kanje na alkaline water no a eye yellow na se green a ehu kakra green na ehu kakra na yellow no de ono mo da bia ba no bia wo nkwana na wote so ya de na akofa bre woni padua bo brema UGC aba orutu nkwanta ho a wo free micro traffic light no so call new road a won sa benkum so ba orutu nkwanta so omo ye tai ho adwuma bebre o mane na tra tai fo no ko anim kakra bia won sani fa so ho se ne ho mesra frempanifo na no ani nkomo so pesa oton bi a ho hyehye nyina da ho kama 0241 44 91 91 0241 44 91 91 and 0507 37 94 74 0507 37 94 74 obia oton suo krodu yemu no ope kanjin suo bi ato yero ho pa na kope biton na ebeboa akokora mafia sinintientia ye fa ne series no egu so dende ya no mu ye ya ebia so ofe se madua sa pepepepepe memre da anwumre no nwotwe fa bia yi akokora mafia sini no nwotwe fa kosini na nkro 30 minutes ne aya pii no wukuada no mienu kosini no mienu ne fa awia no and so ya akokora mafia series ni bia anigye wom pa adesua wom nyansasua wom mfato ho ahodo nyina wo hwa bo hu so de beti atutu anamo
ɛwɔ nei wiase abrabɔ mu wopɛ dwumadie ntimu a frɛ 0249 942 842 0249 942 842 21st clinic ɛna aso dwumadie mu na yɛde famfam mbrɛ wɔ 21st clinic yɛade yɛ frɛ no sciatica na musisi na fa wo nan kokomoto ase na aka wo kotodwe na si wo nantini wutira nye yɛ na kirimu ato fam nipa bebree de dada mu a ɛyɛ sciatica yɛade mesrɛ tabiri no fa ne hyɛ taxim wɔmpo fa kɔ 21st clinic ɔnom nko a itimi sa yɛade sa atenkesei baabi atenkesei akoduro biara afe abe herbal clinic mesrɛ sɛ wopɛ 21st clinic a deɛ wokuma se no nkorabata no ɛyɛ afa radio nkyɛ hɔ a hwa afa radio nkyɛ hɔ a wofiri hɔ a na wokɔ top guest ɔmo store kɛseɛ wɔ hɔ no abe herbal clinic ɛyɛ ɔbaabɛsi a wafeefie akonya sickle cells aduro wogyidi o wonyi nie o sickle cells no ebifiri wode hye no so ma kwara na den ho ma werɛ ho a wodie so ɔbɛkɔ asamado no ne nyinaa afiri hɔ extra comfort limited ono de onye duro on sciatica emu mattress a ukọ sciatica ya de ni ya wi a se onya ba bi da ma ho dwojo wo mattress papa woda so awu mu achacha na emum enyima wo twetwe ma ho towo eye orthopedic one di mo mmere di mo din nyina extra comfort limited usia ba bia usia bi ba bia to bi Midima for Herbal Center, Dr. Dijan Feed the Great. No wa abuya kwa gogo pass last stop ho. And ne aba kwantimpon so. Midima for Dr. Tam da so Dr. Osaya de tam to so no. Tam no empa ho emmum utie ya tam no enru ho na o yade no kɔ. Tata man for rase ho pa. We dey for somewhere power ministry and prayer counseling. And also we dey for somewhere bompa ye twitwade amanfo awo wa ho kyere birim wa ho hia birim no ono ho asem na ye ka se bo modna akọ Ajaba family house o ha biara ya ehunu wo tete wo no fa komodi fo Samuel ono kom kutudwa no bompa ya wo se wo ban fa wa yi bia ma ye nton wa yi bia so ho o ma me baye na watete no ma me ntem da bi pa ya na wo ba ma wo emom onye sikaduro ma loto number ho wonye double money ho sewa wo ba ne problem a ha wo na abebo ho paye problem bia so awode ba no se babro na Quran cassette a omo ho paye o Ajaba family house onso kan wona waso asene no abusia fo mo me fa adwaton de nu ho na me ne ya ma me no mo abai ni nkomo na ye hunu ba bia susu ade bo de hunu ba frɛ amai orma ba happen na krobe ya sante kotoko so ba bi ho ho twetwe ya onsa so mpa hoda bonsam so nya wo hawa o so nya ne din bo hada de opam wonsa ya asem abere ana meje ma home yeah enwa na ne din komo London yo bo kakra ne ahwe se wo bibi kakra fabra na fe yenko yenim mame yen mo bakasa sisi ya why mame tra konya we mame mi gidi yese enwa ba ma no wakasa na no tene akatacho na obi o ma ya na ekwa ni mo no obi fresh de eni hu pa yese ya na yetete nsem se obi wo ho no mo a sebe ya se abroche de bibi se a ya oni pepa aja ese audition ba aja ufre ntomago a eni prepare na sama waka no ama me ho adwim kakra se abroche kro no omon no ma ana omon ne ye no eye sonko oh yeah kada jonim se we na aba no se ye Ghana ha no mo a kan yi mu bebem o kwan be so na wo se ne hwan se wa wo kodi pa na sabi kro wura ohima wo ti krom anya ne ba bi ko hia obusa na me de pa se obi atimi ko ho na me ka so be ka se wo se ne hwan ya wo ni patu Bini black man wo ni paper wo ko pe de wo
nanso we na me hu sɛ ɛnɛ yɛn fa nsua biribi ɛwɔ ha ɛkyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a Ghana ha yɛti sɛ obi bɛwu katakyɛw minimum obi a owu yɛ a obi kɔhwɛ yɛ yi ni free line mu na ɛyɛ nipa na rɛhoɔ sɛ ntimi de menye nipa nanso wei deɛ yɛn nua bɛrima ya me ate aseɛ sɛ Queen Elizabeth onye nipa ketewa saa wo maame ne yɛbɔ ne din no onye nipa ketewa na hwɛ baabi a yasa lie sɛ free KJT ne tenten mu free KJT kɔdwo so ɛna de ɔde to de bɛ na wɔn san prɛ kwan katakyɛw nanso adaka na wokɔhwɛ yɛ de ntoma atwe ho na ɛyɛ obi nso fɛ sɛ ɔkɔhwɛ sɛ Queen Elizabeth ewu yɛ na wɔdi land mu kɔhwɛ bi abakwasɛm no nti yɛn nua no yɛda n'ase na yɛmfa saa de onsunsua sɛ Ghana yɛ kurom akwan kasa yɛte na yɛne yɛte yɛ kurom no eduru mmerɛ bi anyi mu ama nipa bi rɛho ama nipa bi sɛ bi wobɛka sɛ onye nipa na deɛ ɛtɔ so mmienu na mede masɛm aba wie no katakyɛw sɛ ɔmo dan no Britain kasa no ɔmo a yɛn nua no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo dan kasa na yɛtete dan nanso wohu te sɛ hanom yɛte a Ghana koraa di asase no yɛte ɛdan bi wɔ hɔ nom a sɛbi mpɛduasa ɛdan no yɛapɛnti ɛnɛ koraa de minim de aba yɛwɔ dan bi hɔ a yɛmono paa nso ase yɛ ne furofuro sɛ wahu Mmrantehene so wahu minim da bia saa na ɛyɛ ɛdan mono paa yɛsi paa bɛ ne furofuro kye sɛ wode rubber na sɛ wode tiles obu ana ne da wato aseɛ ɛnso wobɛhwɛ ne nsuo bi ani hɔ na kronum no mɛtumi aka sɛ moma mmɔfra no kwan no mɔmekya koa bi sɛ mmɔfra no kwan no Ghana nkɔla nka ho ɛyɛ aburokyifo nkɔla kyɛ sɛ wohwɛ asɛm ɔkɔ wɔ se dan no yɛmpɛnti nanso woduru hɔ a ɛdan ɛho te yerɛw da bia 24/7 ɛm sɛ amanfoɔ gyina ho yɛ adwuma ɔho enti mede masɛm ba wie no yɛbɛserɛ yɛmfa yɛ maame yɛhema kɛseɛ yi a wanya ne baa bi kɔ ne wua yi a yɛnnua yi ɛtu ho atwa ho mfoni de kyerɛ yɛni yɛbɛsrɛ sɛ biribi si wɔ man yi mu a yɛnyina te wɔ man mu da bi akatakyɛw meka me so wobɛtena wo kurom yɛbɛyɛ wo sɛ deɛ wokɔ obi kurom ne yɛyɛ wo saa fa so wɔ so so obi bɛwu anaa biribi bɛsi na wokɔ bi asi nnipa som asi wonni din deɛ a yɛma wo nkɔ bati asɛm a wɔka wɔ sɛ sɛ wobɛkɔ nko a ne sɛ wobɛnya mmerɛ deɛ a no discrimination yɛnya yi meda wase paa Queen Elizabeth wei akyerɛ me sɛ ɔbrɛ biara twɛwuo ɔbrɛ biara twɛwuo yɛtete ha yi yɛbɛkɔ wɔmpɛw matu sala koraa kɔe ɛka mfeɛ aduasa baako no ɔnya mfeɛ 1,000 years wɔkɔe ɔhene Ezekia wobɛwuo nyame sɛ yɛ will na wobɛwu ɔsɛ awurade me na wonim deɛ mɛdi wakyi Nyankopɔn meyɛ wei sɛ ɔwerɛ fie a mekae wo Nyankopɔn bɔ ne tiri nkɔ sɛ akɔware wakasa o momma no mfeɛ dunum abɔfoɔ a mokɔku no monyae momma no mfeɛ dunum nka ho ɔdwie mfeɛ dunum no ɔkɔe Lazarus Nyankopɔn wɔ tumi nyame sɛ de tumi nko bɛtumi aka sɛ wowu da ɛso sɛ ɔbrɛ twa wuo bɛma baako pɛ na yɛsɛ wanka wu ahwɛ Enoch ɔyerae tu kɔɔ soro Lazarus Yesu sɛ Lazarus sɔre ɔsɔreyɛ no ɔsan wui maame bi wɔ ɔfe so ɛfara kɔto mmɔkyerɛ sɛ wɔno ate n'ani no o sɛ abusuafoɔ mmɛfara nkɔto fie na sɛ deɛ doctors bɛyɛ adeɛ no ɛne kɔto fie wankɔ afuo mu da wano aduane ne nan ɔsɛn wi ne nana yɛ de bɛsɔ ɔso yi wɔde bɛyɛ dɛ akɔ prɛko wa wɔtumi didi ɔbɛyɛ hɔ saa enti ɔbrɛ biara twɛwu biara bɛwu efunu bɛdɛ no wɔn kwamena mu na yɛnom deɛ koraa deɛ de wobɛto hɔ a ɛkyɛ kakra bi a sɛ efunu na yɛtum momfa nkɔ ntɛm na asukɔ mampo hene ka kyerɛ no wɔ sɛ Canada yɛba mufunu bi a wobɛtumi de abɛto dɛm mfie du no anyansie a na woda wayi baako no ɔdɛm fi sɛ yɛatwe ne mogya no nyinaa
de aduru ahyem on pro no wabon ne yemu ade ne de timu ne ma bi ebem na pro ntem nyina yi ni nyina enso on sama ti ya dwuni wo ho a omono okay insida na pese mi je adwuma ye kura se kakakra ne wo de a me ya adwuma kakakra ne wanya go se ato abo branch si usike gubang nya sem to wrong ntinka we wo go ibi chiche na de fadi aka so ho ti wo de aka wo mo kata jo de wo bobra wo be ko am se kona bifu yi adaka ne sei di adaka sei wa be chama Arabi akoje asoba yire pa asoba yire asoba yire de mesro adwa da mesro mo asoba yire asoba yire je se omo do na fu mame ciao oh mommy Harriet wo so be Mrs. Ketecho so be man adwa da ya me ntoso Asefo ni to so ose obema obi adi ama wa me abroso na je obey ni bebre sa no ose ni ku na sa ne o da bi o hwe me ne mo aye adwuma che me hu se obi ayira no aduane se ye mfa nkoma panyini ye panyini no akuya waka so ba yire ho asma che ntina de bo so ba yira pesi ye mfa nkoma panyini no sofo edmani ato so wo ne ma bebre mu o Elecho ka kuma to yo hene yire sinyambo amande obemu adibi why ohene yire ye bo aferi na nyo no so obemu adibi na make an woji wina what so obemu adibi amen Kelecho na so obe kofi ama ene oba anu abeka na ene ono de won't me na da usa me nte wono na ewo ka Kelecho na ode abrem unsa me hwa me phone no so sa That's it, bro. That's it. Yeah. That's it, nyama bi. That's it, binsu yaso. So for so wife for the baba be. Na so mai da so ntale. Aso mai da so yo tore so. Okay, 2 months in here. I should be cast 2 months in 1 year ketua. And so moment can more men can more Sompa Mpe Nipa abaso. Sa ketua de da krokura mpa ho da. Oje na mo expenses in so. Hey. Na nya kuma nka bua da ya. Hey. E ma ni dibi. Ne yiri dibi. Ne ma dibi. Ana sa yiri dibi ada o ma ni bi. Me baba tutu ari o nua so no. O se daddy sanya expenses yanka mu ska wo na msi yo. Uko school no ba beji sika mo ha wo no namfo no na eba. Me ba ya de ano ya na ha me pa no beji sika wo na namfo no. Be ye da kan se me ni sika. Adina na ye dwuma ba. De na ye dwuma. Madam fu bi o se friend na jafosu. O se wa ka se mama na so ba ready oni bi kura no. Aso ba yankwa do beto bebre de abrew. Ajafosu be ma. Oh, ajafosu jai why? Oh man. Oh minti menyene sa. Minti. Katacho. Sa de won sa 7 previous ye wo. Ka be mempa ka mboje. Ma hu madwe. Also for ka Elizabeth asem enya dia wo kwa kohwe bi dada ka no. Ntimi kohwe bi. Oba ntia aba ne se nyame ya doma o mahene. O mahene ne ye fe ne se Libya burger. Ya mo ye o mbeko bi. O mahene ya dubuachi. Ya nka se morning show host. One Libya burger. Me minty. The hosting. O sa ken ni so. Ombeko. Grofu Sompa for some more no. Ombeko bi. Say ayi World Cup we. Sompa representative for Kohokoma commentary. Hey. Sompa for mobile and say no must have more no. Ya cha man tell say the can for no. O say na say Kotoko ni Benin for call share match. You to Nipa man ko. Fa. That Benin. Benin. Benin wanya visa. Why ya? Enyu ake ai no. Mezaya. Dia ai oba na akuso. Akoso je wa ko ni. Ya man visa. Bosu na be no. Musu o mama. O mama no. Don't just say Charlie Ban Warrior. O hini ni so ni wona sa na time no so de wo Germany. O mu nyina ekọ aka yen.
Yo, so for brem na ko. Ye pente mo na ro. Yedim se katache so ebedu mediro nso do ebema yesi yakobi. Amba report ama. Because sunya yankobi, mampa kemne ma bai. It is a land. No wo take no. Otumfo tu ko na ajabre fa na ko de di kai. Second journey na otumfo ko no of ayamo na di akire ko ye. Third one na nka duru me so da bi. Okwa oma. Oh, but for me do nyame meba. Esremo. Meba se de. Okwa wona wodi ani mo century ni ewurawura no no. Nti na haya. Yo mate. Katacho. Dimpa eye papa. Dimpa ni animunyam. Eye pa. Na ye bodi nyina na ye dimpa. Ye maame Queen Elizabeth owo. Eni animunyam kase ya ekuta no. Adinta me kasa ye kase dimpa ni animunyam a. Enya hantan so de. Enya akesesem. Enya nibre. Enya ntritwitwa. Enya paseminkumnya. Enya bia. Ohiman ye firi se ye wo ye ne ye ba ya ye hu ni da. Na emom ne comment bi ni na motuo no. Wo hwa. Chese oyi na kumam do obia. Ana oni ade bia ewo ni mu a friend say anyi mu da bi. Se won sa ko se wo ye kwata se oni friend hu nko ade a obetene ne nsa no wache yawo. Because mi hwemfo nyire bia oba Ghana ha. Na wo hwe santre nipa to no wo ginem onantie. Se ye Ghana mpanimfo ebinum a anketela nkru ne ye tata ne yensa wei e wa pa nipa na okwa hantenti eni dwenti edin na ye din papa ne so akata eni yeti Ghana ha si e di pra be si asa Ghana fo ye nyina ye nkone nkɔhwe ye maame ani achi a kata choba mo da roma ka eskafo man de beko ka ye de ke nka ho enam sa hantani nipa bɔ ne semuti ke mi enkobi Wa to aba de nka onkobi. Dabi na obedo akọ o mo to meto achia obedo akọ ko tra pray mu na ye ka ye bo maame abaso nyina ye din pa protocol omono enya sem kutu so de menu mi ndie kaka eti e besire kasa waka omono menu na na Dabi madam for menu na tie dwom ya na fe de ye firi. So ye tie ye ko ba nyina no se de na katache o ka no nipa wo ba bi ye beko eda se bu wa nipa be wu na wo wu na chire no wo so de na ye beka afa wa chire the whole station here ewo oman mu Akra ni Kumasi na ye ka maame ho asem maame ne ho dwo maame ye edi ntia na ho brase ne do a wo nti na wo so a wo ye panyine so no edi be na wo edi pa eni ni monyam eti e besire sabre ye ti ase ye nwu ye die pedi pa to ho ne nye ni monyam to ho na dachi mi sa wo ko Akra chi a Jesus ye bo odi aka asem jai ahanta asem ni dwa no jase mafom men ko me ne mabusua na edie enchichiri wo nyina nkonkɔhye wo ye ma wo to noa emeni brebi mo afemu ewiase nya wo dia wo begya hɔ akɔ ye maame wa pere so 70 years ya ɔtra konya so yi ɔkɔ ye ne ani bo kabri mimi nim no so maame me penasem da bia because obo nipa uti omo ido ya kwa atema me chia papa oso wotra no ni paper omo be 40 years maami efrefre omo no ni paper omo tra kromu ache emo paper free pagana wodi yi wodwe se okwakoche ye wura ekofa de kwa na se o mapanyin da mahama ye bebo tro kraku ye bebo ye mo tro de ye mo tro ni ye bo wonko za na na se de ye ko because o kana utimo no o tie be sire na okoye den dikatecho ne ohun omu so be den sa banche awisia mo ni mro bia so ba yire majwa bo sei nte wate asoba yire america nan e wadawroma wate o testibram say odi baba di wada onfama odi baba Edwada de odi baba bi on suspend answer cha oh nana yire so de baba na o so de and I mean you know the obodin dia abro ene majwa ma odi ene mra asoba yire ba obi afere ni to so say dia ye dwa no ho say kura enka obi ase
na wada ro ma wa hin kwa na tire mo papa mo mo hu say yes anadi be kofi na me hwiagu man mi ana me kata chocolate won sheda mpa aduane wo de me be pa aduane ma bi ode ne mla brada yo ohene ye na ye ne man panimfo inkasa no mo ache kata chompa chome dasna yetie for ya wonom hwe Sompa TV ewo YouTube na Facebook Sompa 93.1 no yeda wonom nyina ase ahwefo nso mo hwe Sompa TV multi TV decoder no so no enhira enka wonom yetiefo nyina so ye chia wonom na kerecha wankasa wonua baako sa wo baako ye frɛ no Owura Felix Boama dodo na frɛ no OBI or London abrochime mo mfadwumedie eni agro kra bibia no ono so eto na dwenkyerɛ de maye na nani age dwumedie no ho ne sɛ de ye nua chacha MC chacha ana chaka chacha obesi kyerɛkyerɛ nsɛm ne mu nyina no se abrantie no onim defa eniema ayekoso ho na saa pepepe na ebekoso ntino ye chia ne papa ye nyankopon koso anhwa ne nsa no dwuma bia wo ye no ho na ketecho efree bra ohima Queen Elizabeth eto ne benkum so a ye di ho nkomo last week ye di ho ye nu MC de ho amanebo de bra ebesi enne no mesua ne ma bebre free mu a megidi ye sesenka enipa binom a wono mu ye mpanyimfo ama mpanyimfo atitiru ene animpon ewo omayi mu no senka omu esua bibi de free mu a enkatememfo ahokyere dodo na ebu nkam de afa ye ho anase afa ye nso a ye pa ye ho a ye hu yasene mu no enka ano bebra se kakra na se eso bete erecho osofo kasa osini nua kwa atema bi otena ya kwa atema atena ho mfinhye aduanan bi na ohima da Roma na ofa so nyaye na ye nua MC chaka na ma ne bomu nso no said ya woside ma last week no ose ohima adoya ahodo enwuma ahodo bi wa okra wotimi bie de ma ya de ma omu a omu ho kire wo mu ente sa hase no mo a wo ye hiani a obeto akoso a aye hiani na sikafo no soso no ato akoso a ye sikafo but ehwo ne de esanse ne ntoto ye na ne dwuma pa na oye ma ne bruso nti no ohwe se wonom a wonom wo fom abribia wo stresra de no wan kasa nso betimi anya nan bi de agina so wa bra oma wo mu nwuma na wo ma wonom so bibi ye de ahye wonom enwuma mu na we se no eye enhwesode de ama etitiru ne animpon wonom a wonom eye ama mpanyimfo bi ne mpanyimfo bi ayatoto aba eyi won se won kosi anemu ewo mrahye badwam ahodo anase mrahye badwafie na wonom timi ntoto ne ma mfa ma won kyiri ma anase adehye a woto aba de ma wonom senka wonom esua anase womo edi ohima na na motuo ye chi a megidi senke betimi aboa ye ewo akwanua sanyina so na sede wosika ye no wajadin papa wo ye ewiase amanyina na sede na yiyo no so na ebekoso no sede na ye nua be ma no enkrobo anase na ma ne bom na wode eboye no o kire se onye obi a wo ye yimu na ama foforo sofo a wono matu batampo akodru land bia brochimem no omo treat obia equally omo nyanyimu na nso hase nom se ye de toto yanka se ye Ghana hase amagana mibeye deni eyede na mbefiri hase nom yetimi ma odehye edane akoa na emoma mfrani bi a ono free obi eman so aba hase nom no yesoso no so mo no mom eye odehye kan ewo mayimo na sede omo ye no wo ho no se wo mu ni ahoho nso krampo ho agura na ne wo mu ankasa temamfo no so no menya sure se onum betoto wo mu ase ana se wo mbesi wonum fom enti se ye hwe na na motuo se de na osi bu oman no free bra obetna akonwa so mfinhia ba aduason ne na megidi ye se senka Africa hasenum titrio bibi mem hasenum no empanyimfo no esua bibi e de free se de obesi bu ni man no efa ya na enka bibi man ye ho beto yen a chen se de yesi wo minti no ba mo wo de akwaye eye hantan krodo se dey esensen amans konton krowi esensen da mansa ko mo be ye dan e na wadwane no wo ye dan a wo be wo nemom obra paya wo bebo ewo asase so no eno so eboa ye madache wo ho ensem a ye betwere wo wuwu achi no enkwankwa ye ensem ne a wo biti a se bi na wo bechi abebie
anaasɛ obɛkatakata n'ani ahugya ne nsa ɛde akyerɛ nipa koro a wɔka wa sɛ na mmom obi a ɔbɛte w'asɛm bia no sɛbi ɔbɛka sɛ o asemesi anaasɛ ɔbɛnten deɛ mete no so a na sɛbi masɔre enti yɛnyina yɛnsua biribi ɛmfɛmfiri nyɛ sɛ wawu no na yɛka saa kwa na mmom yɛnsua biribi ɛmfɛmfiri na mɛmu ne na brabo meda wase mo ka sɛ wagya di mpa no so wagya di mpa nso so yɛ meda mo ase moma yɛne ɛma mpanimfo yi ne nkɔmmɔ ɛfa asɛm a ɔmode aba ho na ansana ɛno ɔmbɛkasa momentɔn adeɛ baako pɛ na yɛnhyɛ kasa no ase ɛyɛ Power Specialist Herbal Hospital Dr. Akosua Droya kraman a yɛfrɛ no ayɛ bi pɛi ɔne yɛde ne kɔ hayɔ ɛnyɛ nyam bɛkyerɛ ayɛ bi pɛi kyerɛ sɛ kraman a wakyere bi miɛhunu ɔne yɛde ne kɔ hayɔ na deɛ meka ne sɛ maame wayɛ bi wayɛ bi wɔ hepatitis B yareɛ ho wayɛ bi ɛwɔ arthritis onipa nkasɛm gono ɛne syphilis typhoid ɛne ɛnyarawa aka nyinaa ɔsane henia onipa kidney ho yareɛ ɛne nyarawa aka nyinaa maame wayɛ bi pa amanfo abɔnaba so makwasi buroni firi ne kurum abɛbɔnaba so wɔ Dubai abɔnten ɛnya asɛm ketewa o ɛnya asɛm ketewa busuafo na momɛ mɔnyɛ ne so wayɛ adeɛ pa maame da so kura duru a ano nam ano ɔhye paa sɛ yɛawɔ paa ɛnɛ deɛ deɛ ɔde abɛtum kura deɛ kyɛ paw ɛne sɛ biaa kɔmpɔ abɛhyɛ wo mene mu ɛbɛgu ani mu aseɛ nam so bi nom awadeɛ koraa agu bɛsrɛ wo a sɛ kɔmpɔ bɛhina wɔ yere mene mu a ɛnya ware gu koraa fa no kɔhyɛ Dr. Akosua Droya yansa wɔ Power Specialist Herbal Hospital na yɛhwɛ deɛ nyame bɛyɛ hue be na wɔtwe pɛpɛɛpɛ wo ankasa wobɛkasɛm sɛ yes mahu sɛ meyɛ adeɛ bɛkɔ ɔdi dwuma ankasa yɛsrɛ mo sɛ woyare no wobɛkyerɛ sɛ fa kɔ Power Specialist Herbal Hospital a wokɔ ahyira no fɛyi ase Lake Road fɛyi ase Lake Road konta ase kwa no so a fɛyi ase baabi akuro no no kɔpem no na wɔne aputu gya wɔmɔhyia mu hɔ a na Akosua Droya wɔwɔ doctor wɔne Jasbro filling station ne di nhwɛ no mu wokɔ nkran a branch baako wɔ hɔ nukuro no ano wɔde yɛ adwuma kɔbenya poku ase ACP main road hɔ hɔ so hɔ takorade wɔwɔ Anagye Estate wɔne Anagye Amei Primary School ɛna ɛdi nhwɛ no mu wokɔ a wɔn nsa bɛka no abusua na duro Herberton ne deɛ woyare o wonyare o waduro no me say woyade o wonyare o waduro ene Herberton da so Herberton herbal powder na ne mesia no wono ma ho ni asem jirikajiri ye mema duro be ma ne ho to so a olusu 3 points da adua ya herbal malamix no so malaria duro tatahwe obi a ho ya oya cough ke be ma wa bi agya na adua ya herbal tonic no so and the friend of the brother did do an edro you mojadra bembo di aye men kama be a ton rubia bi ho ono ana ya sabia so bi ho number no 0244 544422 0244 544422 and 0555 797878 we there where WhatsApp kan ho 0555 797878 ba panyini yeni nkomo wadaroma asemene ne mo aba ha emu de na nkasa ade oni masem no mu pa what they say no yampo ofre hene abohin akyerase jo minim wani das mo de asem bi bai da bi ho asem me boa wadaroma bi mayenti me busiafo ana minuanu amotie me ya mpon na ekase masem nyina ne se contractor bi ba me na na fie se wo ba beje aye wo nana me nana ya wo maame ni fie wo kyerɛ ase ho esiabo ohia asase so yo enti wo ba aye no ye de ma no
na wo ya se busa se fie wura we e se fie wura wu o se na ne ma we am se ne ma mienu o mo nso awu o se na ne ma no so o mo ma we na me se ba I want to atraso ba ko so ni minue ba ko ba ni minue ba ko so ba ni me yo ona o chiro yedi efe ye wa ye ko be krata ni mo no na kodwa di se di ndina hyem kodwa di se agya ahyem se o ye abusua pani enti si ewia asase no a ye wia fie no a o chemu mienu afefa kodwa di se on so firi hene o abusua ni yo o chemu mienu afefa enti bra me ni menu ehunu ye no anye ede ono wo ye wona na ne fie no na ase ni twotwomtwo bi o ye busua o ye busua enti bra ye hu ye no anye ede nti ade koto contractor na obeye dan no enim se akodwari se anu asem no a odi ahye krata mu no enyi ede fisasa ase no nya ne dia ena enya ne maame dia nti die nti no odi hyem se wo chem nti ya mpene na contractor ka kire me se sa na tie dia ye me enko ne lawyer ho ye enko kan kire no nti minimi ni esi mu ne contractor ni nyina ko lawyer no ye de koto lawyer ni nim se dia lawyer ben ya ya plan ayi yo trasa wa asafo abosabi asafo lawyer mfum mfum ni yakọ no mi amadafo ayo ani yakọ ye ani echechirim we no mfum de nyanko no yakọ Probia office wo. Lawyer bi wo. Yo. E contract and office. Yo. E dum we dem pa mo chew. Yo. Nti ya koye no, ene ye chire mu chire no. Ene o se, ya mra fie mane kwadwa du senka. Na msemate. Ya ba de betu nanim. Sabra. Onuma se ade ahye krata ene mo ne di. Enye. Nti yifrim. Wo ya abusua pani. Wo chem mienu. Ade no so nya odia. So ya abusua pani kra ade no nya odia. Ene enyo maame de ere nti na wuche mienu nti krata ade de no kura na ye nti nya krata ne sa ya bona ka ko afenefa ya ko wa wia ya ko wa numere ya ko wa anopa ya ko chese ihu de ye nye bi na de wo kan ne se de ko kan ye no de odi ti ani ma ne se oni o nyi mfiri mu ne nyi mfiri mu sia fi so ye busia penya so ye busia penya ade ne nya ode e de nti na wuche ani esi ni kama fo tisane tere be kwa da mante na be dwafo ni amane no yo omo de bai e ma ye so asem no mu ya pem so akoduru be me ka se be ma no kura wode ni sie mu se wa ya busua pan na kire we pa de ja ne nsa se ani wa film nyesa we pa ja ne nsa wa production team no we o ma kire de sie mu nkire amanfo ma menti akire we pa ja ne nsa se aja wona de wona ma ni aperepere bi ampa cho edani ni sa dani ni so osi ato aso mensa ho na na nche ye mu ne sai soro no ne de be ye dan e fom no mi enu nyina ye sto soro pa na mo betena na mo betimi akotena ho mo da se brade na obi kan se ase no bobo wa yo mo de mu ntimi mfura bro sa no on pass sign yo eti necessary so no dodo say na woda ni mu ya kan ya na fom ye dumi na de to so ni no so ye dumi yo store adunu nine store no obema mu bi store no so be me mienu bra yo tisane tede store no meje baako ase de no oba o si da no nananom ne mu mienu owu ye no mu huni mo anyine me wo kura ma me nyina kura hunu yo enti meje store no baako na chese me na me dina aye bibia o mote ase yo o mote ase sasa mo enti chese store ye wasi soro no na ye mo matena ye soro de ode mamsa mo ntena ho
na store aduonu na ne nyinaa na ayɛ contractor dia na ɔma mo be mi no bi yo ɛno so afa baako ayɛ ayi na yi na bi obet ne office yo na ɛno no mfie sɛ na da so agya bia no bi pɛ so yɛ sɛ agreement yi bia mfie aduonu no na ɔde mfie mienu so na esi yo that's yeah so when you be otinibia yo omo asia na omo operate yo na fe wa transfer ma de ni dia okay ba panyin sorry na ahenkwa no omo kan na se me yenti ofosuo asebe baaye no etomwani mo office wo me gidi se mo tena as mo frɛ me ma ni nyina mo mo bae ekosi se re chobe da se maami ampon ne ni nwan o ma semi madi akira breye pa yo na om di asem no bedan yen se de ye maamfo da no utie nkwade ya no wati owo de etie maame ne elda no ene eduse no twetwe nkomo etie nyina ye ne kira ase di kuro no omo ehene ne kira ase di kuro no etie nyina ye kohyia ba bia ye si abrosai ekọ twetwe nkomo kakra na asem no na amaka esan se omo family tree no omo de kire me no na family tree no we mu nana no maamefo yi nana no ono na asase no wo hwe tree no dia eye ne dia ema du se no kura di mu adanse se omo asifo ni document a omo de be kire ye nyina di adanse a lawyer for lawyer fum ne krobia lawyer no e di adanse se asase no eye maamefo yi omo enana dia na de abusuafo no entiase ense adodode abam enti no saabire omo hwe maamefo emienu enu omo nwia no aye omo nana omo twotworo mu two asase ne ye omo dia no eni so adodode no enti akwakoba se abusuafo no nyina bam se saa na tie dia sika abeto bank omo koyi ache no maamefo esusu se esanse ye omo nana de enti no ewo se omunya large portion ana ne dodo no abedi wo mo ho na empo stores no ene dan no so omo che so a dodo no abedi wo mo ho ana abusuafo no so se debi omo ntiase sa na saa asase omo ka ho asemi de eye kira asefo asase ama kira ase di kuro no kura bekeka ho mpanisem kakra wo meeting na se eno empompron ho enti yeto yensafre omo office na di mo dance se dan kura utena mu family tree me de bi kire o ema abra ye ne elda ne aduse no betena ye fitiam wo ye office ha no aduse no edi mu adanse ye ye ka asase no abakosem ne wo mu asase ne yo mu dia pa de a eye ampon ene ni nwen ena asase no omase no omo nana edia enti no se ye ka de a ne musika de a ewo se ka we mu enya dodo na ma ka elda kra ne ni nwa aduse no kra enyanya akasakasa kakra ema omo hye ye bo se omo de omo komate ase de na emma bi wa akira omo kobo o mamane se ma no beti ase de a omo be mama mefo yi sika dodo na ompo omo che stores no so a omo ama omo dodo sanse asase no eyi omo nana de no eno na enu akime ne aduse no edidi nkomo a o ka kire me se adenti na asase no ene efie no ho ensenkaye no ase wo interest wom enam se de ye fidie ye mpomabo aboa na ne bewuram na paso pa ngoma so ye nye enu mode na emom ni ye mu nti no se de be ya asundue be koso se de ye dwumadie ye di ma amanfo no na asundue be koso no enti no papa yi ye de anya se bia ye baba baji stores ni bio enu akire enam sa afre elda no na me ka kire elda se maamefo yi asem kosi koden koda omo so person omo seek public advice enti no se maamo wa mane se me de asem na okwa afidie so ena obeka kire se bi kura me ni wa ni ni ye enti ma wono so kura keka na adwene kire me enti ofa ne tintini de tietiem se asem maamefo yi ti beda ye no ye tu hu anamo no edu se no atu nanum tuo se asase no ede enkaye ampon ne nanadia nanso so no esanse abasika ninti no obia eba bepe ebia yedai edi eno ne na ofa sisi ye no ababa beduru sa abrei anwumrei wa frɛ me se me mra me kyerɛkyerɛm no enti kyerɛkyerɛm na ankasa de ka ye kyerɛ ase di kuro no na ese kode ne na tim fom na ka mu enokura sem bia no oyedai ohwɛ na opa mu aka na ka asomdue eba tie se no akwa ye se nyenya me ne nam ye so
ebema asudue aba abusua ne mu a ntoton ne ntete mu anhwe ye beba. Okay, me da wase. No kwasem ne abadwafo ne yetiefo de me hunu ne se asante ye nyanhyehyɛ yi. Na se asante ye nyanhyehyɛ yi kura asante fo ye chi anhyehyɛ yi o. Abusua de abusua hwede gunkuruwa. Ini masemo sebe enyaado a abusua ne da ho no be ma japade na ye abusua de oba japade nya abusua de oba japade eye ne yemu ade ene na asedea ene me kama abusua ni bia ate ane wona na se obetunufo maame obetunufo atunufo na wonye ne homo no bra na yenya se abusua de maame na abo no bra no waje ne plot no asidi dai menim se be yata kwa me dai because asma mo kan ache fine ene wawuo ena aye mo maame di ade me boa mo maame ne yemu ade no ene fa na chira ade na yemu ade no so maame wom ena maame so maame wom enti abedi na se mo nanana o si da ode sei amponsa akuya mponsa ne yemu ade awonto aso ne yesi busua dua mo nkire busua dua den na obi kwa kan se busua ade be ma do kokoo no san bi ma busua ade a busua ade forever oba one ne kodo kokoo no ne ma no de aka che opa na wasan bi ma busua senso be ma ne si da na o si bi ma na yire ne ma de ono o si ya na be busua ade obi ani ho betimi akle ownership se Queen Elizabeth akonwa kakra ka wo yi ato hwe se ho asma ye ku ensi se penti maame ne dan to hwa ono prince Charles nim se ono di ade obi a mo wa ene ma se ya dana ma no ya ni King Charles sese na Ghana ha se asante ha oni pawu no Japan panie kura ye be kire ho nkira ka sa emu menkatachie ne ye kire ntraka awo be man kura so bra be na boy ebia me ka se mo ese so bi wo wado koko 90 acres ya se ni nua wuna ne koko ye 9 acres ya wo mfana ni kura nkohwe wo bruso no wo ye dey na gwe menkatachie twempabo ase kri enti maame me da me kana ha se asante amamre ni amane kwan so no eye maame na abo ni damponsa ne yemu ade da na se si honom ne yemu bu no a mo na mo tene mo da ni bi ka na motimi ka se yenua ne asmasi ni wo mare ibi mefa bi ntram sanso mo a eno ano no enti woni ya se wonana se wono so wanyere ne ho wanye bi bete sa tena wo ba bi na bompa ye bi na fa gya wo so nananom na nyefe enti ma mesese contractor wa ye nkrata na wie mom no onye ye ko owura mfum ho no wa me ade ani masema ma no ama wa hwa ya de ye de ama contractor medase ese contractor di de mo baka biya so o de ya juma medase omono mejiri se asem wo se no ye ya pabana to no ye ya pabana to emema na yo mo Asem Mpe Nipa me kwa mo wan se no mo one oforusuo chinchira ka se mo ye nyina atra mo bi katacha wo hwe a asante heja pade ho asem ha dwene mo pese ebeko go de nkan kokona because contractor no mo hyehyɛ argument bi a so man hwe ye ku ebedu mrebe no contractor no papers no mo ye no anhwe a obagi ni sika na sata am no maame omo confess sika no wen ite better say contractor no open it dan temu de a baby ekwan ne da no o me mfa so because the cover baby amwa yenwa no mema no mo baaye no o mo ntwe o mo mfiri da no aduse ne na mo mema kra de mo fa we hu be mo baaye no se ne sa ya na ya me ya se obi de asem ba ne so hwe na ebu abona afi na obekasa ade na asem no mo interest mo interest na check na from first oba obetras me chance ade na wan ka say we interest sa interest na wo kan na check say ye di asem ni bia na ya munya sanse mo kan na say ye mo asesa na titiri so ko eda no minimum eda kro ane aduse no omunya do mo ye wo hwe babru hwe nka japade ya sa ma me foi o ma fu bi poi katacho sa steps ye kura sebe ye fura ne ye bre ma mi fitia no pa no ma betra ha sa because yes baby otumfo bo na so ho hia no ma mi wo mo hwa
omade ya kodi baabi ba mo ya frem atama mo pe na mo ba ma no ma ba ha ba de wo na ede nko a mesra mema no mo ntwo mo omo ntwo contract mema na wo mba pi na man kasa kra so japade be na wo ye to abusi na no mo ka bibi se omo ko busa ma bi ma mi omo ba oba bi ka ho e ma bi ka ho etu so mo ka se mo de amponsa na emu ade 7 years ma mi na esi na mo de board ma ba dan se e be ko go de na nkoko na omunya nanka contract and agreement omu ne yeme nanka aye the contract breach of contract abem na maami se be omu anya sika na contract no ukochia contract bi ase be ni trimo ode a na afi waka chem se sa na te de meji sika sa to mu ko first kai wen aden so wo paper nim eti de ya kan se contract no yesra no wontie de mu ka no na onya kwanye na dwuma enti sa e ma we nkete say 15 years omu tie won be pene e no be pene eti wo pe wa chichi de moja dodo a ni mo di nsu afre mama no mo ntwo mo no mo nya de mo ye no na eto le bi so a se me kura no se be minim orma ho de ho kan ya no mo nkan wo ya na ye twa dichi hwe nka ya mo de bia ho nka wo nka se be ma de wo ne ma pepre no ma ho a wo mbete wo hwe wo mo ni bi gro mbete wo taxi driver bi wa honhon no that taxi mu was Mmrantehene futu are man ti so wa meti ase wa wu unu nuama no ene ma no makọ prepare ma wi eni o hwe na wadaroma eze na chance di kro meboa na busuafo ne mai sa awurade na wadaroma brem mo yesra ase ade she ni bi na wo de wadaroma aye ma me wo de aba fidie su minim se nana se ne tie bia me am friend na ramfo no oh e dan project ne ye project ketwa e da ho sa anye project ketwa eti ma no mema no mani abre wo mo ntwo mo mame mo ntwo mo krata contract ne be bara mo so mi so ehunu bi why ne hu say e good efie ni nyina na yi nyina ade se contractor no ye ne se hwe ade bi a wo ye bi asante ha abakwasem na se contractor no follow eso tie me nyi se contractor no wa ye bi atia ma ye kana wa tro bu nyema no so nyina na me edit ho o mo to ye no asa na busai ya santo ye na busai sa so dura we na se me na okay o hine ye brem na fe ye mfa dwumedi no kwa biye o to ne ye ka asem ne se bia kwasha no kukuam ye ka flower ka ha no abenya pressure me die kire pi abeduru ande nyambe ya aduma ma de se fata wo no nse timi aka wa de na ketecho me de minya bi enye maami o mo enum ayese kotua wi si o se kotua mansa sabi o mo pese wo no mo de o mo sekan edwa nanka na ade e wo wo nso de na e wo na katacho menya hu wo nom contract form ni bi na contractor no nso me gide minim ehyehyeye no se de ya na wo no mesiye no se wodi nkan hu se bi a twema mentwi bi ani ho ansa na e bi a wo kwa akọhye dwumedie na se ama na bedrum pempenso se ya I don't know. So mami ohun se asante de emema ofi a bibi sa ba. So no mu ne die animu. Na mami mu hu se o mu die animu no o mu de kwankwanda bi ekon o mu so o mu ye ma. Eti o mu ja ma o mu. Okay, o ka se mema ne mo mu ni mu konti contractor ne de onim se mami na ama go ahead se o ne mema no. Mami kwa mi so se sika na wo mu mami o mu nyoma dwen se bombe di dia jamo. Ye de o mu ye no. Yo, ma me wo de yate ni nyina se monka makoma mfanto mo yem na aba beduru ase no ye hwese pepepe ye eno a wo se chiama o complex me chia pi waso ye sele ni soja ni onimpanyimfo ahodo lawyers ne attorneys ahodo ma aba bedi asem kọ wo mayi mo ne ama afro so how architecture ene na bedwafo nso kan wo masem na ye ne nwanwa pinti o si chief justice Krayemfa architecture nti wo de abedru second chief justice of the Republic of Ghana nti wo de kan akoma fato yem ba bi ese fata no ba bi a ewo se ye de sha enfri nto no ehwo a ne ye de behye de ade wo no no odi sabi enye de ekomode no ena abrabo ho nso no enye bona asabi nka akọ na mananka obotoma obi amo ne bra ne nananom na ne nanana eya adom obre ni moje ni na obobra edi ja ni nchirima anase ni nchikafo enti se wonom so aba omonyiro mo homobra na de ewo wo na ewo mene ewo yen enye ense
aha nti omo nya omo adwen se bia omo nyina ye ebusua ba ko nti ebusua ye se ebusua te se kwa ye wuramu yi a edua bia wɔ ne sibre obia ne baabi a wodie enti obia ne ne lemu sa wo hwɛ da saade ya ne mfa ho a better sa obetwe ho de afiri ho enkodi sika ni brachi eme ha wani sebi eme ha wani sa aprinkensema na nya sa wode ba ha senum na ha senum say we interest o ye ni interest o nyame nsem enkofo nsem a yaka no minji ndi say ye nya interest that to the sense obi asini store ni nti no yakwaje store na free ni nsem ana say yakochinchim ni nsa na say adede nipa ne so onfa store ni bi ma ye hwe sa pepepe ye na ebeto dwente no elder ene ba kwa waka ho no edajon ayo omu mienu yesre wonom ade ne so omu nimu bia omu ntwu omu na we no kula no omu se omu nka so omu fa ni nyina wo ye be ma obi na emo ma ye na ye de enti no ye be fa chefa kese achen mo oso wonti ase opese oni ni che mienu be pepe de no no eno na ne sen enti na we da wadaro ma bedu ani minim se chira se ni kuro wose wadamfo no nti we de yese na de hye na nti wase ekwan bia so timi de ne nurse form na ototo de ma because wa ye panyin ya wodi me fa ne se ekuro anim nti se wan kasa no wabusua mu no se wan toto ne ma ya therefore me nim se de ye besi atoto abonti ana se o man no so de nti no wase wo hwe na wotimi toto enema se be ya wo mabusua ne mbadwu na ba bia wase wo mo de hye no o mo fa nhye na ne ma infront ketecho me dase so for wakasa ketecho ketu e kura na me de sosio yesre nana piase hino chira se hine se baby odru no ye hine enti omfra busuani nyina no na ono mo ntenase na ye besere mo se mo so nyame ya aduna se nana tenem na wono mo kasa mo me nyina nyina wiase nyina no di mamini na ekro yo wede babro se mfadi die ma de ni die se na chira se di kru wa ba homa no sonti ma ene ni ko da se bre mo adwo ebru iwra me mo adwo ebru okay nana me mo adwo ebru me joso manje ana ho te sai ya me adom no mo paibo da bia me no kasa fon so me ya ni amon ho se me baba chia wo na no oh kasa ma hello mi ti o miura manje de wu mu ni se ma yo moto mu ya me ma me no na chema on da wu frima na frima wo yedu fie ni amponsa enti frima no wo yedu fie ni amponsa no o mo moto ni amponsa na se fo yedu fie ate fo ni ti won ti se di o mo ye ne kra nwanwa o baba ko na wo mu na na ma mi nu frima na wo amponsa ni yedu fie ye free kra da mo so betra kwa no asema ye kan 73 years you yeah 73 years ni yeah ba no free kra da mo ba na frima na wo ma ni mi no woni penny obaji asase no ena me mam yenu ni amponsa enkata ho metimi de aba na ma ye ateko sese nana so akasem foforo se yedi fie na wo amponsa ne frima ye wo yedi fie nti plot no ya frima na je ye medase aha o de na na de abegbomu no afi de ato se yesa tu na mo bi sa na mo ture de me ankasa esemiti amempa bom ko yo nana yetia okay yo nana na mano da sem so wo se asase no frima na je ye o munim se o muto no munim se nana chema on wo frima nana o de mentie ayi no tv no Mmrantehene metie o wada ro ma to aso ma me nana chema on wo frima
Freeman ne ba ne yedu fie ni amponsa eti apirapire ne abanment yase se Freeman wo yedu fie ni amponsa na ejapade aba na nipa mienu asori na apirapire abamusa mentemi ho ase kura yo nana aha no na se me ba wadaro ma na se nchirofo de ya na se be hwem se plot no hwan pot ya mponsa na je ne plot ana se Freeman na je plot no tie Rantie Yura 1947 ne yente aboyin a oni atikura dem wo kira asikura dem omunim kira asidi kuro mi na me di nipa ni nyina ba sebe ekwan ho betena 1947 enkrata ho mate wadaro ma enti saata kwa me da no eye Freeman na siye edampo du nim no hene ba champion de ma me kwan ho enkrata ho ewo yo hene ba champion na asase dan podu num animu ni enum akire enum na akire nsuo num na ye frɛ wo kire ase kakra no ewo krata ho na me ntiase se dan ya takwa me dan kura no ensem we nyina ama se se sa ye pran fi nti ani beri abam me ka kire omu da bi ase se be mema de ejapade wo fi a eye ma na mo de a bema onka ho nanso bema wo fie de sebe on ne behwe ajapade enye oba ne behwe oso busua bia da ho a ye mfa oba anya busua pani ene akra wa keto akro de de bedi busua nanim se busua pani ne ti wo ka se wo busua wo ne busua pani wo mu a na wa woto no koya na se oba ena wase amponsa ne nua na o kamponsa no so wo hwan ne hwan amponsa ye du fie asefo ne ne wo mu otwe no ayo mate ne ya amponsa asefo ana yedu fi asefo no mu yi o ma firi mu na kyese o mo nko afa mo so ma me ba ko na wo mo firi ma na wo ma ne mi no ana nasini abusua bi a ye ntwa medase nana we de mebre ne nti ma me fancy hansa na bre se mu no ye behia ma me mo ma mo bonto mo yem na la me mame ya bre na akasi man wotwe pepepe na ese be soro afidi anim ene ma bebre su gumi so sofo land yo walande be ma fa computer so adwede ni brana ahwe ya na sawa edi enso ne gu friji mun ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kanjen akalan water ye gu friji mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai se ka se nsu ye nkwa na noa ne kanjen akalan water e ye nsu a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no se sani nsu a wonom no kanjen akalan water na ba hunu no kura me ka no pa kanjen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kanjen akalan water e boa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kanjen akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474 mafuya meya yesi hepatitis metuase misirimu asa waya bi na ekiki me emu ya meya sciatica any bone fracture no yeduru Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosia Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hwe me wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumemu yare ahoro typhoid awo dunso yare ni nyina Power Specialist Herbal Hospital koko wade abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wade mu nduro na nanam no account Accra or Kwabenya ACP Road wasi Power Bus Stop wo ho a Kumase or Feyiase wani Just Bro filling station de hwe nemu ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obi a wo bi amfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital Hepatitis B ayaresa fi ankasa
Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no? And you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Yo, abusia for na ye kai mo say Semen Seba Clinic was Koremampon. Skompo Rural Bank no na di hwe ni mo mesre. Say wo yade mu problem bi antwentwan wo na ase kora. Fakọ Dr. Jane ne nkrofo ho na obema wa hunu say ba na wo ma ye na wo mesi a yade ya no oduru na yade na waduru pa. Yade bi efiri ni petri so kosire na asese twan. Say ye brebu mu yade kidney mu yade prostate nyarawa hudu ni nyina dwonso mu yade bia oni pankase mu nyarawa all sun typhoid oba fiti krumo haw bia na okwa fa so samema yade ne de ano odin pa noa se waka cho se koto agan do bi efre na agan no enwani mu ase da mesre ko asokore mampon woni Rural Bank ni di hwe ni mo teke kwa no so uduru ba bi askompo na askompo hene set unisi no ano afa nifa wonam dwana ni mo dware san efie na eto aso no a aye Semen Seba Clinic amanfo abo wonsem ama won amanfo abo wonsem ono ofra bruche be sa won ho yade abo wonsem pa Semen Seba Clinic se nya banwa akro mbe di afidida enche kra number ofra be nya won anu na di nkomo no 0240 61 6061 0240616061 bema woto anapa woto anahwete a bowura ba bia ton video ni abrofuduro na bisa agan seba hawa ko Semen Seba Clinic ne nakem eta hoseko abusu amama yenko odifu Samuel hoy ne agigi obi ade hunhuna wo abusu ni patamfo doso oni pada sani atamfo doso pa bibia agigi hunhuna wo bia meso ko dwato odifu Samuel wono de sebi nyaado a enye abibiduru na woton na brofuduru no woton one empaye ene ono obo na bibia wonte ase wo abrabo mu niam bi koso e wo abrabo mu wonte ase kura o sentia wawade eguo no wonte ase o sede ne ma me bi kan wo soft mama premier ni program no so no wase de se wo ba me ye biara ma ye still bibi wa chire odifu Samuel se ba na sa bibi e wa chire pa nti ye bre ne bra no no sinkunwa titia we mbo bosu mani pante aware sem store wo ye store say ya customers ye dwane kra wonti ase akwantu sem woda na dwa no bi no wabeda oba ba ma amane ma ye hwanyan e wo abrabo mesre court smegu so animgu ase disappointment will be promise one na ahwinche kra e kan emino enso onfasi kan koye sebi kobo ho hibire bia Jaba family house and ho na wo kro mensia traffic light no so pe woni ewura kedben dan kesi esi ho no na ehye fenso bomodena akọ ntemso na koye o family de obetim bia wosese wa amade a abosoma kote na ne adaka mu ade ene ne no ano no number of rabbit me odi fu Samuel akasa no 0504 58 8454 0504 58 8454 and 0578 40 5519 0578 40 5519 the chat to okra no one family clinic o say am for sanyare wa bebre na one family clinic de odi asine ni soa ne se de o chire no pese obi bobodi kran se misisi yem ya me kotodwe yem ya masri yem ya machiri kase no
me ho me bre me nan tabule si fomi me tie ntia o wo si wo chiri sa ne me kokokokokokokoko fa complain no koma one family clinic and that's all titia wo de wo da kwan ne obefa so na wasa yade that's all okon obefa so wasa yade de won kire wo da dabre wo yade be koro titia sunya de computer fidie ne firiw lab fidie no de firiw na wo hu se ha ne problem no wa wo de tumu da pentum de kwa de nyame ase titia se ko to dwe na kama to wo sori en sori a abusuan momo no momfa ne se karaman mu na momfa no ko se fie ne ben pa momfa no tena hwibarom na momfa no ko clinic honom na wo de duro kana pa eno ano simbia ni ho awo Patase Estate Junction ho Patase Estate Junction oben brother man sport uduru ho wi o se o pe wona wo ye pay ho adwuma na haye me ya pay one family and now they also family clinic wo kan won be hu no amount 10 kuma se Patase Estate Junction brother man ho twifu price wo ho asemfusu agona so eduru na mankesim number afra benya wo no 0546 686817 0546 686817 okay sorry na of healing the church crusade Papa Eagle Sayakoto ona obaso oba fidie so wonim de oba kanyina omono ya danfo bi otwi taxi wa nana one abranti opaya sempa no tie yen enti ye koide na ye de nchakese ene taxi driver se omo filling station ya totonam no ye che obibia ajafu sunso ono so bebi obi ajafu su ye che awo wato nam hoda enam no ani mi dam koto ma sofo a wonyima ye no ana Mrs. Norman so ye nchia no Mrs. Norman am say o bole sisi and no frame yo so cha pa yo me so okay I was for mama yentoa dwumadi no so na me sorry na the hour of healing crusade and eba Papa Eagle Sayakoto another obano contact na baba yo because omo aka no wo engine room from be PCC omo to so and get ha dey no za ai sofo atade no me de share ye no hey crowd na me de nipa bi numbers be kwa matela no na makoho says I was so na upi ho no was ya na ngwangwa e kon fa so ho na atade no so hye me as it did na atade no hye me so ba ya so ma o